Edi amami, edi abreno. Ti me ya. Ti me kate no. Echire no ofre me first man fa. Osa frɛ me second man fa. Third one na me kate na me friend back. Ti me friend asema me so me kind say if you think what I've done is not enough, you can also do some. And me so me kate no. Me kate na no sa frɛ me. Ono se se maka sa de a ono ano pe asem aka no pe akwanya bi de aka asem bi akyerɛ me na onya na maka sa de ne obegyina sa asem no so na ode aka asem kro no akyerɛ me na asem no ne sen ene sɛ o ka kyerɛ me sa akola no enya me ba enti no okɔ mabusuafo ho akɔka kyerɛ me sɛ ye ba bia eni omo nkyɛn ti ma ye mma omo nkyɛn kra sɛ ye ba bi ɛwɔ honom nyam sɛ nti sɛ bibi sɛ wɔ hɔnom na dedaada afei ansa na wo ka kyerɛ me ana nti waka mate na mmom no mpanifo wɔ fie nti meba fie meba de ba beto mpanifo anim na yatena se na yehu ba bia no korɛ ne yɛden ɛda nti meka te na me frɛ ne bra a odi nachi de lady no di nachi na me bɔ na mane sɛ eben asɛm sei na unua ba aka kyerɛ me na de ma ɔde ka sa kyerɛ me sei ni sei a me ka yɛ nti na ma ɔno so ɛka sa kyerɛ me na ɔse ade na oye sa na nti no wo de maka wate na obɛfrɛ no ɔfrɛ na de obɛka bia no bɛma maso ate sɛ bia ne na obɛfrɛ me de ami ne bra ne frɛ ne bra no an frɛ me wasɛm no ho biom yɛ na me frɛ yɛ elder baako ɔwɔ ye village hɔ asɛm na hyase from day one a lady ni nyinsen yɛ kɔtena ase wɔn ho kwasɛ bo nyina elder no ɛwɔ mu bi ntina asɛm nyina da nanim na me de to elder nanim sɛ elder asɛm sei na aba ti no me de to wanim as opani as I sorry mu penny yen nyina so yesa ko asɔre baako oni lady ni nyina ne na wofo nyina kɔ Pentecost okay em da asɛm no to elder nanim na elder no sɛ o asɛm we de emu odu na enye fon so asɛm nti no mempɛ bre na memra fie na yɛntena se na yɛnka asɛm no na am see you elder mate meba enti emu hɔ na eyie bi nso aba yakura hɔnom na ɛwɔ sɛ mekɔ na mekɔye ti mekɔye no yɛ sɛ yɛnkɔtena se asɛm no ho but ɔmo anya bre ye lady no awofo no anya bre na me so madwuma sɛm nti me san bɛsen kɔ Accra saa bre na me sɛ na mehia oba fofra me abɛware na yetu ana monti no ɛwɔ sɛ na akodu bre bia na ɛwɔ sɛ me ba akura na me ne mawofo nso bɛyɛ 1212 baaye na lady no asɔre penifo nso ehia me nti ɔhɔ no mo baaye sɛ maba de a ɔmo ba na yaka asɛm na me sɛ mesrɛ mo a sisi a bebia me gina idie maso ayɛ hye paa nti na bɛyɛ a munya mrɛ kakra ma me na de anamo a metu no ka me yimfiri hɔ me wi a na yaba asɛm no so yɛte aseɛ saa ma yɛde asɛm no ɛto hɔnom me ware emienu nyina obi ansa mfrɛ asɛm no bioma na ɛba ansa no me yɛ sɛ saa na tie de a ɔnte sɛ mehu sɛ ampasa kola no ɔyɛ me ba anasa ɔnyɛ me ba no menhwɛ ne biom nti firi hɔ no de me yimani sɛ akola no menhwɛ ne biom ɔnte sɛ mehu sɛ ampasa kola no ɛyɛ me ba ti covid no mu a lockdown ba ya adwuma sɛm yɛ basa ɔmo yɛ sɛ yɛ mɛtena fie kakra na me so ɛne mɛfa sa akwanya yi so na me de akɔ akura na yakɔhwɛ asɛm no aka ekɔ na me de asɛm no ɛkɔto yɛ hɔ no mankrado anim sɛ asɛm sei na ɔba me ne na awo no waka nti yɛ pɛsɛn ka ɔfra asɛm no na yɛhwɛ mankrado no gye tu mu ɛfrɛ asɛm no emi no nyina me di kan bɔ me nkuro edu lady no so na ɔsɛ ɛyɛ no korɛ na mmom no deɛ ɔkae no deɛ memeka kyerɛ no ho abufuo ɛna ma ɔde ka saa nti no ɛnyɛ no korɛ sɛ abɔfra no ɛnyɛ me baa nti ɔde abufuo na ɛka saa ɔna ɔmo bisa sɛ ɔde abufuo na ɛkae deɛ a ɛka ɔmo nko a nka yɛntwa biribiara so na ɔmo bisa me sɛ na mmom no me no mehwɛ akwalaa no ɔyɛ me baa na sɛ ɔnyɛ me baa ɛna me sɛ due to deɛ lady naka ɛne nneɛma mmiɛnsa bi a me nso mahu ne nneɛma tete ɛkyerɛ sɛ secret bi wɔ baabi nti akwalaa no ɛnyɛ me baa nti hɔ no me ɔfa ɛtia me ɔyɛ mankrado no ɔyɛ me ɔfa ɔtia me sɛ saa asɛm no mentwe nsan because sɛ mɛtumi anya nyinaso bi aka sɛ akwalaa ɛnyɛ me baa agye yakɔyɛ test nti no sɛ mewɔ sika deɛ a ɛneɛ yɛnkɔyɛ test sɛ mini sika deɛ a ɛneɛ mentwe saa asɛm no ɛnsan nti ɛma mawofoɔ me maame nom ne yɛ elder no ɔmo ne me tu agyina sɛ mini sika deɛ a mentwe saa asɛm no ɛnsan
na me si o me ka so nneɛma bi asisi ama mahu bi me de masonso ate bi a ɛkyerɛ sɛ ampaniampa deɛ lady no ka no sɛ akora ne nyɛ wo sɛ akora no nyɛ me ba no ɛyɛ nokorɛ nti ɛka me nko a nkɔmmɔ yɛnhwɛ asɛm no mu am sɛ o sɛ saa na teɛ deɛ memfa nto mɔ nim nti meka asɛm no deɛ mahu ne deɛ mate meka kyerɛ yes deɛ di kan no ɛtwetwe maso sɛ akwadaa no nyɛ me ba no lady no ɛbɛsra me ɔba me nkyɛn on the 18th September ɛna me ne ne hyiae na ɔwɔ on the 15th of April the following year. Only this year 18th September. And wo 15th April. 15th April. Meba. Okay, enti yenua be me asem no a wo ka no mo a mo sese no mo hwe ye wo onua TV no de wo ka ne tofa bo nyina ne se woni ba bi hia 87.9 FM and benada October bosome de to so edunan yada nyame azen kakra papa no de ye kɔ yenim saa na sɛde etie bia no yebedu ane yebedu bɔhyɛ asase ne so yɛgyene di sɛ ɔde yɛbɛkɔ na ɔde yɛbɛkɔ nso ampa sanse wɔ se yɛmisa na ɔde bɛma yɛyɛmmom na obebie yɛn yɛbisa deɛ ne sɛ ɔmfa yɛn nkɔ bɔhyɛ asase ne so ɛne yɛnim sɛ sɛde etie bia no ɔde yɛn ɛbɛkɔ midin ɛde Marcos program no ɛyɛ akoma mu nsɛm Akoma 87.9 FM ebo 1 pepe passion and so emame se onua TV at betum live at the amamo na nakua koko wa ha Pastor Julius na basofo koko no ono so ewa ha saso na Evangelist Samuel Mensa ewa ha Ishmael Heward ebomichi domni adontene sa producer nana yaw edmeko social media na Facebook Akoma 87.9 FM Pomodia da se wurenfie follow yen like page no jaw comment no ewo ho na wa share e de amaye follow yen ewo Facebook like page no maye wo comment na fe wa share ewo ho amaye kwaso ase obe share wo follow yen na wo like page no a eboa ye papa enu nti no ya hwefo no bonya ne sa emfa emaye sanso ena se ye ba YouTube no so a eye Akoma 879 Akoma 879 ye viewers ya mu wo YouTube no mo subscribe yen page no mo wia adoma bi ho eno ne friend notification bell no eno ti wo mia so a ebre no so a na wanya notification no na chese wonso wahwe bi me fan kase pa blue sea bomodia ma mi hu no se wanya notification no a wo se obre pa wo subscribe ya still program ne start ya unya notification no enu nti enra me sign ma wo ye no foforo nti no se wanya na wa mama hu no se wanya notification na bibia etumi aboa na yekɔ yenim sada hyene so ema me se ene ye ma me Mary Ajewa ne die no ye beba so enra na wo se ye ma ne ba na yetumi ekɔ doctor ho nenso so esanse yentumi and starting the project nintino ene yentumi nti ene de said ye tie bia no ye bebo mode ya se ye be ma ye be ye bibi na yetumi ama won aba enra ye fan blue sea wutumi hunu se ne wura wo sa was mako ye de kra na mekɔ boss so na mekɔ hwe ye ewiase ehu we die aka me last kra no a ma me die meboa no esanse Debbie. Monsieur no blue sea kasa ya was send the audio. Wakasa just a wood to say hano na se we ye nipa da sani pa emoja enam wo mu a ebehaw na hwe akora ketoa ne baketoa 10 years akora ne ho fe wono ene hye red no a na betty ho no black ne white da ho no na woko share car nim ye enenso mansa mfa mpanifo pampers no amo mansa agya ne fie bie adwenjene me pa chaw Ishmael nwumre ka me duru fie aka me na mentam fan to car nim because eno an wobo na mpanifo pampers no so ne bo eden nti eno an wobo nti atobia ye de beba na ne bai ede o maame no kowura car nim no car o mo de ba ye nso adwe na etwa akora no wutimi wabre
akra ketewa 10 years agya school wono na soso maame mu na se papa no ekọ no okọpẹ paa bi adi na waba maame ne bedwo so akra no na beyie sabie so sabie nya ado ye bọ ne pampers enti so obekọ toilet sa akra no na beyie ya hometesem but Dr. Amaye arehemu se ebeye yie enti yen so ye nya ahotoso no se ebeye yie ampa enti no ye bebo mode ase free na ekro no ye betumi aye hu bibi ne ba no ono nenim se de wesi so omaame nan nim enti nipa da sani ni ya fa no se niema na ye di ni gu ka mu obi a wotumi nante obi a wotumi konidwa obi otumi ye ni bibia na ene hwe ne waye sa na nipa te enipa emobo so ye ne ano oden enipa emobo sese nipa pe ajapade ye peska ye pa hunyade che nipa nkwa ye pesa ne mani nyina che nipa na nkahwe nti no ye de se afa ato ye ho so se ye beye adwuma no de adwuma no na ye beye na nyame ba wa ma ye nso ye nya yakatua ne bi ewo ho akua bran no obi bisa se ne ho de enye ene ye se de wosi ba ye na muhu no ene ye saa na tie ena da ne da nyina de achi ade ese nyina so na ye increase ko nanim ena m se ye nyanya hu bibi ye mfa ye nsankan se de oba ye na ye de ne ko ye na ye saa enti ene na nyame ya adom a ye nyina ye bekeka ye nsase kakra nti wo de wabusa ye ne ye beka ho asem enti ye ready wo kakra bia wo bia no ye mfa moa na ye mfa ne mpagya nyina ho we de ye mpagya nyina na wo hwe bia hunsa ade we de no de wodi moa wo deserve so onya because enye se ontumi nante ne nko a pain no a eka ho no se omo ma ne suani na okemu ani buwe yi awrade yi enti no ye de ne kwai ye be ya chemo ye de ne kwa omoma one ne so ne akonya ne kakra ye duru ba bia e wo se ye de ne si ho because upon so wote akonya ne mu a wo ma afan afra akonya ne nyina no wote yawo no obobna na che se muduru ba bia mo de na si wo kakra na edwodwo no kakra masen apagya woni akonya no na model ko kakra no mo san gyan na si wo kakra na wajai banane boa na adwo ne kakra no like seriously na was any patron se fasa ya we enyo no se be kan sen ya kwa enyo no na se de o si fa ya mu no se de ye ya ye wa ha ye si hunu ne ya wa famu no a woda so na mu no enipa mobo sister enipa mobo enipa de ye mobo ya no keke enipa mobo ya no keke ne enipa mobo efri se oba se ya otimi ye ni bibia o se me mani ede mitumi don fofo oba otumi don fofo de na je se onye tim ketua obo don fofo na chese onye tim ketua me mitimi ye mfofo o se me papa ye afuo no me ne ye one na ye oba na obehwe afuo a me ma don fofo a me oba me ma don oba besia me wie so na me ba otumi hu me fe oh na o se ayi o papa AC bricks was wono ne twa blocks no oba besia wono ene gina ne na so pam edi twa blocks no e ma wo papa esi efie no 3 rooms no ono opapa ma ne ba ko free mode ma no na so wo ma se age anuafo no ase age because wono no woni ne kuru na tie nti wo ma age ne kra na ha no wo so wono oba besia ono ne twa blocks na ma ye di si wo kai se lady bi so yare sa na busunya se ya ye nyina ye yare wo kai muso mo nyina ye nyina ye yare o mo boa ne kakra bi ye nyina ye yare yare di ebi chen bi yare a wo no mpala ana wo ko ya ye ma wadua na wa fori huma ba benya aduane adi yare da bi ete se de wo nua ti se ya sesa no wo nua ti se na ya sesa na gu ho ne ya ye me se ya enye wa homte se mesu me yare bi wei eya asam ketua hwe oba sei wo ko anye bia no otumi ko oba na otumi ye na ade sese wo ye nyina na yesesa no te se ne yoma onu antumi nyina ne nan so na wo be kan wo se me
me ye nyina yeso ye yare o nti mu gyae no ama na wu e ka kire ne kunu se o yere o ye bayifo nti topalama ne nom na wo wu a ye be akosie no wo wu a mo mfa ne nkwa bayifo kam mo mfa ne nkwa masofo na mo mfa ne nkwa bayifo kam na omo nsie no ba wo wu di a mo benya bresie bayifo aba be sie no enti sadia ne ye me say omo be provide sofo no o say ye de maame ne hospital na ye ti say na ye ni pain na wo mo be hia ye ti ye pese ye boa no na ya wo no na mom woda wo na ye hwe no ye ne abusua ne de wonim say ye me dwere ne ho pa ya akola no 10 years akora 10 years 10 years bema a onu eja school na osuso ne maame mu onu ne epeja ne maame nan onu edi ne isi kuraba so onu ne ebe de na ha ne ise na kuraba so o kuraba de osi de ekotena so se na mikan se bibi ne bono kuraba de wontra so bibi wo ho na o ya ko obetwitwe ne sin akora ya na be kwa peja kuraba abre no ama na twitwe ne sin agum so o peja ne ho ba bia enye yie ontumi nsore e ka se ne nsa ba akwen eno so ade nifa no benkum no se no wote ne sei enti benkum no wo se eno aso na woda enti eno so ma ne problem because ontumi nchim ne ho no aba beda foforo so nifa no so enti bonkum no a so wa no woda me straight you for say yamwa ma na onsori nyina ho we die wo bre na obre ne ba no so bre akola 10 years bre akola 10 years so bre papa wa hwe bibia ni se enye easy esunku a we ya de na ekro no eduru baabi na was ya de ni si ho kakra o ya de ni si ho kakra na chese yentumi mpagya no o te plastic chain mu se ya ye pagya na fra konya untumi pagya ni nipadua agi so pagya na fra konya eno kra so eno so bobo ewiase eneni mu china o eneni mu china kuya eneni mu china ene na ahoden ene na wutumi koba wutumi pagya wutumi sa wutumi bibia wunim ne ya china beba china wunim de di wani ewiase na na mawiase ne ye hu no me de eno na wo bia eya me ka se ya adoye because sister say no onim say o china ye be ye ni say ye be bona bommo da bi ama na bepe mu afiri obi ho na etumi ahwe ne yade onim se wo china ye be bona bommo say ya nipa ne asoa no yo ena wo sunku yonku nipa eni asoa no yonku nipa yonku ena otie mu erwadie ena oda ho saa be me nso ansori anhwemu a hwan efri ne na eba hwan be ma na ansori anhwemu anko peska ma efri ne na eba hwan nti na chese ne ba 10 years no oja school not na ehwe maame sebe oyi ne to ne dwonso obedidi wo be ye den agisa pra 10 years be ma obanu nsu a gise na de ahụ we de osoro ensa nsuma bofo nsane na omo meboa ye ne mo animu ya na ye ntumi na mako wonai ba akokra ye oya na ti se mienu ye oya me se na nse mu ho me nan me praye na me pe obi ama na ma me nsuo su komode me ama me nsuo na me ntimi mpagya me se me su te sa akola keto onai ne frichi ye me no me su te sa akola because me pese me timi sori na me fansuo na nipa ni me ho na me nya obi ana su komo so de me afi de jonso de me hwan na me frɛ me su te se me nie seconds na maye moboyi enti me mami adanu mi su mi gina ne nkyɛn se ya na mani na chese se me fa hwehwani wakata mani fi se mani nyina ye kokɔ me kai me de ketua bi no na ono de sese ono de oda ho flat o je se ya bona bommo so oda bedsheet so kra na je se ye fa no fra bedsheet wo so bedsheet ne ha ne wogum se ne ma ne ya pagya bedsheet na fra no imagine nipa wo mu ye na nipa mobo so me ya baifo a ampak meka manu mu nsem na me ho atome na we de sa ya we de ano eden na mako obi abayiye ye no bayiye no no ana ye wo no me say bayiye no o ye no ya we mu ya we ntese obi na te ne ho no o ye no
na enye wono emu na ebe fa yawo no na eye no na enye ono emu na ebe fa yawo kakraka mu sei na wo hu bayifo me ye bayifo na me ya me ho abre sei ni na be baye no baye kurase ni be no baye na me bebre sei baye kurase ni be metimi kɔ maafuom metimi ye madwuma metumi kɔ badidie o se me pe life ankasa me otumi kɔ no dware ye na okɔ na oba na ne ba 10 years enya asem ye nka akola be ma ono ne wo se wo yi wo maame ho ono ne yi wo maame ho wo yi no so obepepa nanka wo yi opapa ne ono wo yi pampers no agese wo pepa se oda ho na aboa bi ba eno anso oda ho se ya agese oda ho sa agese oda ho sa o se mano nko a ne tumi ye bibie na me ni padua ne de me na ne kunu ba ye o se me yere je se me high dropping ne de ne ba afre ye se e de yare nko a na je se o high dropping free se hwiba o se wo ye ne hwiye nya yi o nipa mobo tie beba so tie duru ho na wo bi a wadaworo ma wo kakra wenso ma me na ebre ni enfanye no nti wo ya wo de message no wo de ba na yakan e de ama obi ama me de 20 e de 30 wo de message ne ba ya bekin kai ama 0533 487726 0533 487726 bi ama akom e de 10 cedis ya ba ni a ya hwe ne de ama ya kama it was 0530507849 0530507849 to the bar odo message no about 0533487726 na yakai edi amount beme na mame ma ho biem na ebo wasam no tofa na bone tofa kakra bi mame ne enfre wo ba no ene abusuafo no a omoye involved ni nyina enti odin biem medin e Ishmael Akron free hin abai Akim Oda okay enra asema wo de beda ye no bone tofa na afa ye frɛ ba no mabacho medase mpacho masem nyane se meni abawe bi awo be chire no mehwehwe mu ehwe no na be ma bi nso yi ne ti e kire se abawe no ne no na fa afuru awo nti akwala no na je se akwala no ne dia na edu bi abawe no kasa nso bi na no ka kire me se akwala no nya me ba all because of say metoniama koma akwala no ama okohu niama no bisa me se na niama no mekoto ya na se obi dia na mekosesaye okasa na me so me ka kire ne se if you think what I've done is not enough you can also do some and not sana me kind nti na yo say abayo na timi ejina so ka kire me se no opekwan aka se mi a kire me but no wonya enti se maka sa de na ojina sa akwanya no so de aka asem na kire me se akola no enye me ba enti okọ mabusuafo ho akoka kire me se ye ba bie eni omo nchen na enum no mpenifo ekotena se o asem no ho ebisa na o se ode abufuo na ekan ye nanso menso emihwehwem kakra maye ne bema na woyi ne ti a mesumahu nso kire se di abayo na kasa akora na nya meba no nokre ebewum enti mepese ka yebeye DNA test na yehu se di oka no owonyina so na ode ka na se ampa se abufuo na ode ka enti man pacho masem nyina enti wo de wo ba ya na wo pese oba no e provide akwada no na ye ne DNA me patron okay na sese akwada no wo henefa isi akwada no ewo ne nananom nchen we kura henefa kura akima sabe de okay ho na ba ne ti ana sisi oba ne de onu ni ehonom wo henefa ono wo aguna so eduru okay o wo aguna so eduru na wajai akwada no ewo o maame ho wo akura ase adan mete se ese otu kwan eko Egypt enti oja akwara no ema ne maame ansa na okọ na meme yese mekwa akọfa akwara no omo ampene se ne maame no eba befa na akọbed ne maame na aba wa mefa na akwara nda so na nanom nchen a ono so ewo ne baabi enti kopim se wa na wo hwa akwada no kopim se bi a wo be ye DNA ebe wie na resource ne ebeba anase because se oba ne bie na no kasa ne nti no akwara no wajai ne hwe akwara ne de bra oba ne bie na no ka se akwara ne nya me ba no me jai ne hwe for some time na mesan mpenifo kotena ase na mo ka se until se ebetimi ehu se ampa se akwara na nya me ba no menhwe no ti because ehwe no na mehwe no kwapim about 3 months near your call social welfare
na koye nsembebere wo honom ti free ho ti enfan almost 3 months ni die okay me bibia nko abofra no hoye be 3 months ni me patron okay eti Felicia Mensa wadawroma ye bo wa homanim ye bo pono num pa eti bomodia na efa wo phone no na ye ni nkomo because minim say baby I want light or TV ho said ye tie bia no enra obi bebo amane say wahu no be ma no ewo onua TV enu nti bomodia wa homa no ne ebomu no fa na ema ye nchiremu die nti a wo bie wa no eka kire be ma ne say akoda no enye ne ba na eyade a ahye wo so ache na wo pesa wo da na di kire no na so esan sa emrepa ne ma ye no nti ena wo untumi nka kire no enu nti bribai na emrepa ne ba ya wo deda na die a kire wo say de no wo pesa wo ka kire wo nie sabre na abofra no anya 5 years na ofre me say abofra ne niama sentiment ohia sika no da koto bia na mia me koto to niama ne nyina de bre no ti oba na obehu niama no minim se de niama no de no opese ohu no obehu niama no na obi ofre me bisam se niama no me koto ya na se obi die na me kosesaye ti o ka sa na me so me ka chen say if she think what I've done is not enough she can also do some okay the brofo say ya me pa twan me kan brofo say ya ti eno na me kan no na odi ka sa kire me say na opa akwanya aka se me akire me na wanya nti se maka sa de a ene ogina sa we so na odi aka asem kro akire me ene se abofra no enya me banti okoma busuafo ho akoka atrom se ye ba bia ni omo nchen okay na ebra woni no etna ye no na wo suspect no say bia owompena na ni ye mu ne course ye mu ne niema bia wo ye okay me ne tena na enam se na ye ni faako nti ahyase no otukwan ko di baabi sa atram na yente ye ho nka ti eho no na meminya info se akofa empena wo ho oba mi bisa no na o deny but me boss ano ogi tu mu se no kre se okofa empena but the enti okofa empena se na onte me nkaniti no nim se me so matuma adwem sabre na mo ntemu atete anya be sen sa time no in say almost 3 years okay enti ogi tu mu sa okofa bi wo ho but we free ho nti oni na agai enti eho na ema mi hu se okofa empena ti eno achi na osa betena aguna so aduru no mene ne ye kwa obo bi so de bet wanye bibia mama hu se obo bi so sai o ebia nipa osemasi mehwe TV on dem but echira mi hu se no oda ho ankasa nye se na ohwe TV on dem keke no oda ho ankasa nipa ne ye ne boy ya wone ne ti a woda ne nchen me patwan but hono manhu bibia na echire se eye ne boy echire ansa na boy na ankasa mene ebenya nkitahudi a o kire me se no one no eda dem one ne da esori ankasa okay wo ne bema no enkomodie ni bi adanse bi ewo ho like bia audio anase bibi phone na mene no communicate wo so no phone no say me afri mensa enti ama malusu sa eno so sa malusu sa contact ni any sa informations no wonya kwan ne abranche ne ehia wo ne me anase eye phone so nkwa na mu communicate because eduru ba bia no obeka che so obetumi ayensem kire adwuma no because of say the wisi toto na no it is abra no wonya kwan ne hia bitu anamon ekokru na owo so no eko ni fie ko hu ni fie ankasa eko hu na busuafo no okro be so aguna so aduru ekwam krom okay me ko hu efie a owom ankasa but me du ho na busuafo no ma meti ase se watu kwan enti oni eho prempre na me bedru ho no oni ho no enti no ma mama anhu no but if you timu na ekura wo mu de me ko hu ho okay na ebra wo be hu se akwada no woni abrante ni di nkomo na wo ka so woni ompra no enyemon na wo firi ho na wate so wodi nyinsa na akoma be ma foforo ne ade no o san komodie ne koso no ewie ye no wo da so hwa akwara no anase ho ne de obreki me hwa akwara na sama sa komodie ho ne de kire ma adwene kakra enti mamemra dog Marco mame ma wakraba me josu ni aba na pomu o de na che yampa ye ho de say the go fire ne de ma me grow ma agi aboso ko ba na menye moso san adepa wo wa papa doctor adepa wo ho a na uko fifa nkwanche enye me nkwan ma agi aboso
me ni me fiefo nyina ya agye abo so ɛna no you catch me o say Marco asan o me say asa yo woni ba bia factory no ya we do ade so ga ye kama no kwasam nti no sia ba ho bebre sia bro ka say go for a short to factory a be short ya da atiefo so kokrom dia obenya bi na tufo ndi ye boy ho modern so bia betia eye bia gumu okay edupa no ma ya chia no atiefo joso sabre Dr. Grofa trans simaka krea bi ye de beka ye pom den ho asem Grofa ye mogadro a aba ye de yan akase kokoo ene ye dre fere design to xylem ena afra ye Grofa mogadro no eno nti obi obanu bia wa danse pa odi fa dre ho adanse ye de bebre ne de nyame adom mako wa watiefo na eto adro no kwa ene obi be frɛ wo no se nhwa mako na oka ye na mekoto ye no se dia ye kama obi so be frɛ me nua bi na kono mu na agye ne se ye nom ne sen ti se dia danse ne de wa watiefo no mo ton adro ne mayen na me de ye da o nyina ase ti ba ase da kese no mako edi si so na de mo watiefo adro no mo ton a ma ya asa ma ji atumu ankasa adanse de bebre obi si na ni so biri no onum Grofa mogadro no ena ni so biri ne ko bisi wo hana ne nsa ne nan na yetitriti onu Grofa mogadro no wo hu biem me kra me di adanse sanate obi se na hu nuru buso mi ensa wa bre won to anamon ko hospital enam eja ene awia so adwuma wo yenti onu Grofa mogadro no ene sa kwantu ni nyina etwem obi se duru na dwo ne honam nyina asema ne konfo ayabo no tutu no honam nyina tutu no onu Grofa mogadro no bibia ye kama obi bisa ne ho se na galam se me nya bi menya garam say yi bi me so na me asi abo no onu Grofa mogadro no nyame adom bibia ye kama bi kura se edura na dwo bi e de hwankro mo no otimi na krokro omini kotoa ni omini abetoa onu Grofa mogadro no ani ka se won se na ade achi a yesi be boni prum nyana no san no so oda na ho sarati obi se aduane si wo de nsa be wo mu sa onu Grofa mogadro no ende odi saji ntumu obi se pompon na ebo no na epai na ebo no na epai oti Grofa nka na okoto Grofa mogadro no ye no pompon no ahwetwe obi so odware wi aje so fa afe odi adwe ne ho eno kra aje so ofre de ba ma ne 5 cedis asa na kra na dwi odi adwe ba se de se duru de chi onu Grofa mogadro no enne sa mo hene nyina afri ho obi so wanu Grofa mogadro no a no onim se wiase ade bi wo afre na tenka feelings kopim so onu Grofa mogadro no hu se se no ohwe ade ifisa tenka wo ede na dia betwam ama Grofa ensoto a ye nua ma no be obi aba give ne Grofa shem na ye menstrual disorders aba insabu mu haw ene ba ye nti mako ene ya to edini Dr. Mensis no kwasem ya je atum oba bi obanu Grofa bia wa adase pa odi fa adre kotobi utie radio no age number no sa na ohwe TV ni so se ya fa phone twa me hwe TV no udu pharmacy na odi a kire no so doctor ni nie adro ni so nie je number no 0244 59 65 32 0244 59 65 32 Marco de tia Grofa agidini se de ye kan e ma ye nua ma no e fa Grofa ni agro menstrual disorders no ye ba ye be ka kire ye nua ma no se wo yo ba ma Mensis hu hia chen o chop money papa chop money de di fie dukra na de be fie ha ye beji asari bi aka ho ama ba ku kura nka da bi na awo na amade ya ene oba fie ha ye ntimi nye ho adwo adi se Grofa na na mesa ankyere wo nti koto Grofa mogadro no se de bebeboa na oba asisio efisi yankopon ama oba bi abonini wadu nkosua nyina agya okwan na aba asase we so oba nkosua no edoso ye 1 million no hwe ye 1 million nyina abesa amu atu anamo ekochini akopeba ubekọ na de okopeba no kra na ono kra na yere onwo da bi tin Grofa mogadro natural nkosua de sa asa eno no mu ti ase omnu Grofa mogadro no na de awo ya abono no nyame adom wawo afa ne ho afaba ne sa nkosua 1 million ni kra ebu 300,000 ana 400,000 unya 30 years na aka ne de aka ikra na emu 300 pe ana 400 pe na obe release ana obeto wasase we so eno na ode be faba eno na ode ye o Mensis eno na so de bi abortion ne de a eni nkosua no ana wo hye no no ti de so yo ba na ofa afuro na wo mpa atu an na ma ko hospital doctor wonim de no mo wa enye wa wo doctor wa wo hye wo doctor o de wonim de wa sua doctor adwuma no
won kire wo no ntufo how do pe ko no num no bi na to bom koto mu a ebetimi asɛ nkosua ni nyinaa ma wo atimi abɔ to go from ageduro no sɛ be bɛboa ne nkosua wɔde ka ho no wɔsan ma ho hormones ronko miensa estrogen progesterone follicle stimulating hormones saa hormones yi no oba ɛboa na nkosua de kura anyini na release ana ato onu go from ageduro no a ɛboa siesie oba ma obi bia ɛyɛ kama na saa hormones yi de dwumadie na kwese electricity no etimi ko high and etimi ba low emu bia enyenti a doctor for to the imbalance hormones timi go from ageduro se de be boa ama hormones no aye kama na saa hormones yi so se de eka no ne dwumadie ne bebre okay nti a doctor for aye hormones yi mu hwehwemu no mu ye mu hwehwemu mu se saa hormones yi nti yi ema edusiwa emu nsia e wo menstrual challenges nsebo mu hawo e de kan se oba odi kan nya de obenyaba wo asase we so I see enam saa hormone dwumadie nti eno nti na ma bebre awo eya abo mu eno nti na se no go from agedro no na control hormones no na no na obefa mu anya oba okay saa hormones nti a doctor for kire say fibroid betumi abeto oba ba koyam nti ma bebre fibroid wo mu yam na nam se fibroid na enya yanti isa okọ hospital ansa na doctor hu se fibroid da yam okay if se hormone na fed estrogen no maybe e be kosoro oba mu bia no e ma hormones no na fibroids no ekosoro e wo bikitua bi kra na etibi bua ma ni nyini tentem wa hwe e kra no wuyi a obesan akọ no akoyi if se estrogen level no enko normal ti na se no go from agedro no na bibia anya kama saa hormones nti oba betimi anya miscarriages okay wonyem na asai wonyem na asai obi anyem predu asai predu obi anyem prenum asai prenum ode hyemrewa ode hye dum ni adabi eye problem na aba oni pedua no eno tire se num go from agedro fi se omo num go from agedro no ende omo de ho adanse omo go from agedro na ebeboa oba otoso onu ni mpanyin fie so 2025 wo atwa bram no fie du ohun ni message de eni so num go from agedro no se be ya ebeboa ama bibia ye kama menstrual disorders ni gumo ahodo bebre ma ko ye be oboso na wo mu ba kokora wa tru meka ko hwe go from agedro no ansa na dabone na ba ye din wa danse oba bi wo ha ne menses time duru a ontimi fa aduane nkana no gisi wo wie yare bone e friend ice cream period okay wo ye o menses no so otimi didi ansa na watimi aflu ye wo antimi anidi no wan flu ye a de aka no e fa na de ko e problem ma ko oba bi wo ha aka na wotwe enenum amana bu ne nsa no obia betere nka ofie o bia so no bob na say ya na atwam eno nti ne ato yedin Dr. Menses ene ye nya Menses mobra adan na obi de ne de ba wonte na won kwa de o de ba gi sa mansan nyina ayete bibi ato chema yare go from my drone se de bia be kama ma ko ba bi ho amfie du na omu ne nsa emfie num no on top pad o de we shawama mesre wa pa yade na aboabo no ama wo no no asa de bia soso akọ operation go from agedro no na nsa ne mraboko na ho nto ma ko obi de ba tot ene ba o kira na atwa omu a na san ba obi kura de ono asisa ma no ho na otwemienu na otwemienu bia onya ne Menses nye so no go from agedro se de bia be kama ma ko obi de nya kura emba e ba so entwa bosumi ni nyina lights out bosumi mienu na kotofo obo ma da so awo park ne so amanje park na kenten se wa basa mema ni betu kwan ye betu kwan akọbọ no obi park kwa we asa kwa we ya kwa de share kra ra ya de 2 day beba onu go fa bagedoro a ebeboa asiesie ba bibia aye kama mako ya oba ko bia eye wo hawie endometriosis na aye da nanu fe na ni dane no wa wo de ne ho ati to ye o mense na sign na chi ekogu chusu nu tutu ko suato ba na asai ni be ma da sperm ko to mu na asai e se wo de awo no e ya bo na ye yawa e ye ye e ya chen oba oda awo mpaso mpire no okay busu bibia wo be hu bi so wan hwe ya awo ni betumi abo tinu go from agedro no da bia ye ba ye tue nu ya manufo se mu amu use contraceptives e bom ho ban no ye na emum ya ben doctor ben midwife ben nurses and obi a o train na ko be kire se droway na obefa enkofa de wadanfo enum there bin ko no hwe yi a obewie na ma problem eno ni bebre woni side effects obi ho obegya enum no Menses na mba obi okra na awo nso ya sisi we obi a wo sa problem na num go fan ka edu na onum ho se de be ya abosumi bia obehu Menses anim
baby eto aduro bia ma ko obenya bi ne ye ka ne sei mema na beka se de mo yiye mu da bi mema no wom bema no enye dompe ne shem ayentini tintini ene moja efom wa nhwe yi ne srade ko idantini mu a moja ne ntimi mfuru yi ngo fo moja do ne moja ntimi ngura ntini no se de be ya ofre ntini no obeje oso baby eto aduro bia obenya bi ato say pharmacy heba over the counters obenya bi ose ahohye no esore ose enu anya ne nya no so nya ne na ma hu so we be no sa na akwadwo so sa odwo so ba so se gina so kaka sa na obeda awada ma fa no ma no sore kopra go fa mo je no so de be ya bibia be ka ba ma ko experience ti o ka bati ba bia to aduro bia obenya bi ato na emom se ope bi atu ato ma mesre wa kubasi ya na ashantere wi na ha kopie efe pharmacy o tafu new road misi heba omrom angelos omrom dani heba omrom apidanko omrom kolinako austan blessed require keo tinatex so full life pure liver buakwa have be wa asafu pole obenya grow pharmacy no ja pharmacy asafu ahemfi obenya bi sas heba patase blockhouse yene ne so patase wa costa pharmacy wa pampaso yellow and orange obukom udu obuasi asmart heba o santiago obenya bi enkranfo yenye abumu enkranfo de say de mo so grow fan mu ama misre mu a monko okanshi drug lane kins work heba ma ko so duro no ho se mu akoso duro rifa de benya biato okanshi drug lane kins work heba tinatet na naboache angel ruta halos repass omdoso pa omnyina obi asama fo monko ecos pharmacy ene ecos wabi obenya biato house of drug redama obenya grow pharmacy duro no hillside obenya biato hillside on friend Isaac drugstore sunya kapeba muze na green light kofoe bia Gabson pharmacy obenya bi tachima abido depot brekum Dr. Clemento main station obenya grow fine bogo so unique heba grow fine oho takra the crisis is the answer when a friend akwache krakra obenya grow fine magedro no elibo oda low grow fine oho mankasim el social station obenya grow fine magedro ni biato sa na okọ sunyanya obenya grow fine magedro ni biato oda akwano na mo kai bia oda akwano obenya bi wo achimoda so obenya bi wo tumasi heba wa obroni and 1000 pharmacy tamale opige ngobila frame na okosin bia obia no bisa doctor fisema akosu mre ni de isa number ni ni 0244 59 65 32 0244 59 65 32 grow fine makes you grow fine. Yameka obia understand besen aba ni abetua adisua ni that's and ye besen aba mpa intiba sanka grow fine moja 0244 596532 0244 596532 the chire wadwene bia no ene doctor eni ho enkomo aha eye Akoma 87.9 FM and afa onua TV na ye ne Ishmael ena edi enkomo na ye bekwa o mane so ye frɛ wo ba Felicia Mensa na just say the MTN number you are calling is currently switched off. Please try later. Say the na kono won fa say wadum no is me pacho producer Safre ba akoka ho bie ma menhwe e bia na eye network no because we there I can't think fa menti ase enti Ishmael na me ka say be ma bia frɛ wo a wo cheche wo ma wo di akra no kra picture send no ma ne ka say akra we there me photocopy die nti ene free wo no wan fa nwa dwene we misemu we misaba no wan mo pani bia ma ne ya me yamfrɛ oba no na wo da so a hwa akwada no ma ku mbacho ho no nam se me yamadwen se abrantia no me ni di nkomo phone so be na me pese akire na obehu se me nye lady no ebra na mo me ye ne mpra na me na wo no me yamadwen se me pese me hia ono ankasa one on one na me ni di nkomo se bema ne bema na bibia o se me hu bia no mahu ansa na metu anamon bia matu na dia na pese ohunu biem because asem ya na bema ya ka efunu no me no ehwo na efunu no ani nya da ho ewo phone so enti bema no akasa oba no me ne na tie wo ha ena oba no na onyem na eye mimi nyinsa mahunu so ode nyinsa no akoma bema foforo ama sese kra no wawo wutwa akra ne picture de kwa ema no boy ne ka say we die mi ankasa be photocopy and ehwo no so no
wa ma obi amane se wo busuani se oba no anso wa confront no pacho da bi asem ama ba na mie na no se ebi a akra no kra no nya wo dia na mepemrepe mu aka akire wo kra no a enka wa ma obi amane na wo da so a ehwa akwara no ada no akọ hospital me aka akire so wo low sperm count ntu ntumi nwo ana pacho da bi ebia na o maka akire so ebia wo ho de mount no eyi obi bo wo befa na wa hwe pacho da bi se ya asem ba ye wo ba no so aweredro wo se ya abufuo na ma ne kan me pacho enti ye oba so tia se o se abufuo na ma ne ba ye enti eye oba enti hwe no te se de na first na wo hwe no no a eno achi ne sister kran so akokrom wo kwa akohwehwe be ma wo ne nua ba ne wo ye ya enye wo na no wo hwehwe be ma foforo imagine na we nyina na wo da so ete ho ahwe akora no a ami ye sign de wakọ ami ye twesika se na de ama wo koye no omo kan se period na meja tum na manhwe no na ho no mintu 3000 aside that na every month bia me fa 450 emra ye fa hwe akora no pacho na wa so na wo di akora no ko to school mu pacho me na me de no ko to school e school na me de no ko to mu no oyini free ho e de no ko to school from so edru e no say yini free so edru sade ne ba school na me de ne to mu no edi a wo de to akora no wa hwe se de ne se no ana da so da ne so ana so o ma sesa de obi foforo edi ato so wa ye hwehwe mu ahunu me pacho ma ye hwehwe mu ahunu se spend love abna seram akron na me de ma no be si se de oyisu school mu ye akron spend love me pacho school mu no mary ade akosi ade eni aye na ada akosi eno de eye normal enti se DNA na wo hwehwe na DNA sem no aha na wo ka no ana wo de aboba na so aka che wo no aso person ye DNA na ne so aka che no na ne reaction to saying mra me yes meja kola na o da suban bi adi no me ka che no se me bisa ne se akola no hwan ne akola no papa ono se meme ne akola no papa dia ne akola no ma be no so papa me ka sa no bisa me se dia ne ha me ana me si o dia ha me ane se me pese me hu the right father of akola no eno ne ade a ha me ti o se eno de o mi ame ho na otwa so enti abra yesa ne mpanifo ekohia a etena ase no me boso omo mo se me wo sika me de be ye de a ene e kwanda na se me ni sika de ne me ntwensan se me ni sika me de be de a me ntwensan okay enti yesa call social welfare so e ho no me ko boso se enam se obi eyi ni ti se ono ne akola ne papa enti me person ka e be DNA test na ho no social welfare no mo ka tell me se me ana me person me ye DNA test de ne me am fa asem no enko court enti saade a omo nje bibia ntum ho no demum de lady na be ka se me anhwe akola no na omo ugina so enti omo bom asem no eguye enti Frisia yeguso ya fra wo no abusua ya fra se wo bia mu nyina madum phone no na mente ase die ti a mu nyina wose mutu dum phone no because Frisia ya fra ne ko wadum no wo ma me de ne nyina ye wo adudum na makwa like seriously adum se eye wono dia wo ha woni sen se eye wono dia wo ye dia na eye ne dia obehwe se wo so bu ne fu ye na wo she da ka kire ne se e ba ne nya wo dia wo na wano koyi wu kan di wano ne koyi wu kan no e no so no so pese wo hu se e ba no eye ne dia na eye ne dia ma crazy sisi da ma na adwene ye ne ntanta ba wo bu na ni gu so ana me kro me ya sa ne ma no yemfa ni agoro yemfa sa ne ma ni agoro se me ka kire ba ma se enya wo dia wo fu ya no aka kire ba ma sa akada no enya wo dia enya ne dia nti na wo bie wa no ka kire ne se enya ne dia enti won hwe na edi se won hwe no me kro me da me ka cho me hwe ni biem kopim se omo beba me aye die ni obi dia ye bi pe onye wo e ko obi di bi be wo branch ni ni wa ha ye ni anya den ya nka omo se free sa da na ye ka sa asem ni bi ye no sa wo mo twefo fra branch ni bi na so anya se bi a mo twefo fra ni bi mu nti agya amnaka
ya ba ya ne ya ba ya be ye die ne no ya be ya mutwumu ne bete ya be endo wan ya be ba say the girls no omo ha mu ya omo de na ba ma ba ko nso wo omo no say the die ne de ya be ya wu ni ya be ya we wo ha wo say papa ka kire wo ba no maame wo ba no wo ka kire wo ba ma wo ne wo ye enti na Ishmael ba ye no maame ne ka kire ne say ko na chi unso aka kire ne say o so wonye kra ye kra ba bia ye mfa ba bia ama no eti maame wonim senya ne ba e ma no no Ishmael aka ne ye no kra se maame ne ka sa de a o ka sa de a enye ne ba senya ne ba nka wo de na ba enye ne ba mo eti o fa ne mra ai ne yiri ai ne prayer on ne wo akra ye watu kwan okwa Egypt be ma iso aware foforo wo ba be fa ne ba de na kwotera na na seda me fa ne mawo because eye wo maame e na de ne jam na mpache o nana eye wo ba frisia mensa wo ne wo na wo ye wo ne be ma na wo yi ti so oba na tu kwane a be ma ne wo hu kwan se bi obefa kra no no ne na ade akira wo se chenche me fa ne mamo ene wonim se ono so ne wo ye Ishmael nim se one wo ba no ene wo ye enti day one obeyi ni tie no ono na ahwe na wo ba no ko yi ano to wo se enye me ne wo ba akola no enye wo ba no na me pe emre semu aka kire na wo de hu abade ya niema me ka kire na sasem na wo kan ye no wo si akra ne niema ne niema nti no wo ma wo sika na nka totobi no wo se ne wo ba wo firi nkran ba nti obe tobi aba eniema na force niema na ototo bre wo no obisa ne se wo kotoy ana wo bi na de ma no na enyo eno wasese waye bi na so wani nso a wo nso betumi aye bi wo se ane wo de hu abade ama me nka no kra kire na akra no kra nya ode ya wo de wutumi ko boutique ko totobi bre no ada boutique ho no wa hu sa papa na yi force de aba wo so boutique no awura ho eno ho niema ne yen hata ye ton eno ne se wawura ho na wo de wakokọ pe boutique niema na wo de aba o ma me ye frɛ sɛ abena mansa eno papa de kwabena badu enti abena mansa ena fe papa kwabena badu yi moba frisia mensa enwo asam ne ye kan ena wonu mo ba mo nana spend love akron ne ho asam ne ye kan madawroma momfa ba bia no kreda enfanto momfa yie ntu yie na asomdwe mra semu amunim ne pefesa akora no enya branch yi diade a monkoso afa ne nkame no na monhye no ase wonhwe de bato opese ohunu ne bade amoba ne hu no motibida ende ensida motibida hwe no na sutu ne fa no utubi hu no eno ye ne sa ene ne tese papa bi wo ba bia bususu sesa branch we be fa no a papa no be ba be sie tie so ba be hwe ne ba wa bre obeba no wo hunu ne ba no mo ho be ka adwam yempe sa opese wo hwe ne ba opese wo hwe ne ba opese wo hwe ne ba nti ena o se me pese me yedie ne na me tiri mu fine ma adwiri mu fine na me de ahwe me ba efri se de wo kan ye no e kire se ba no enya me de obedi the message about was he should forget about DNA. The baby is not for him but DNA dey hu hia DNA dey hia hu hia pa yi na adwiri free so samre free na ko bia na fa usika ma wo mo because kopem si ye be ye DNA na ye de ye wie ade bi kra so sa ye suspicious e bia na nura wo bi ante e wo se no what ye wo say ebra ayi frisia ka se wo kwa akosua adwuma no o kosua adwuma no e de na wo so opese wo ye ansa wo sua adwuma wo frɛ me ese ne kwando se obewo ansa na wakɔ adwuma num na me bisa ansa dan na o se ohu omo a omu kura eba ba kwa omu sua adwuma na eye ne fɛ enti onyaaya nka wawo ansa na wasua adwuma no imagine enu nti okasa asam no kira wo na wotu ka ba ya no obetwam no fa ho no da ye me pa twan ba akopɛ ene ode nyemoye me pa twan imagine baby o akwala ba na ebesua adwuma osempese me wo ansa na wo pese wo wo me kondo awo me kondo awo minti bi da me yinne ono so de ne ye nwanwa papa ehu papa opese okosua adwuma no opese wo hu ne kondo awo akwala wo okosua adwuma wo de wo bedie kura be ye de yama wo wo be fa ka wo mpabo a wo be hye wo be sra wo be dware wo pese wo utiri ho ye kama eye dan na wo kokko wo ansa na that time na onyem enti no onyem that time no na wonyem na kura na nkese se wo busa no wuji we nyina agu ana na so peba ba to da bi wo bo ana so peba nkese se wo busa no enti na me bisa no say na bi o ho a
said that yeah so obe ka cho so pese o wonye masa wa kosua adwuma no kosua adwuma okeba ekuta ansa no no kosua adwuma ene sen na so obusa no say wosi ya ngo na akuye wasanya aba ne biem kura no wasa de ba no a ne kodo no akomo maame ene wono nko ate imagine wa afana nante da bi o woti obi esua adwuma na okuta ba eye ne fe ono so wo ya waja bra akra na mo maame ene wono akasa te ne ba bi onana ene wono te ne ba bi bra mas na chose ba no okofa firi ba bi ba na akra na mbusa ne sa question ni nyina oba wo besua adwuma me mehwe wo maame wo na akwakwaje aba ase wodo no wo mu sa no ti na ama no akwa bibi ho nti wo de old firewood simple lightning enti yegu so ye fra busua no na emom ye fra wo mo no ye mra ye ba Mary Ajewa ni case no so Mary Ajewa me pacho pejo mo kakra ma me na Pastor Julius ana me no wa Mary Ajewa case no wadawroma ye ba so ye maami yi a ena no dabe ne omba ye adwada no wahu ana omoba ya wada no okay ene ye ma wo mo nko na ye frɛ doctor no okay wadawroma ye maame no wase eboa no na ye kɔhwɛ no yade ne nipa hia moa Ismail uwe bra na be mame nipa hia moa yade ya ye maame no obre ena no ye case no mo send me WhatsApp message nyina e de mako ye pese ye boa no ane ne wo bo ye wo hia moa e na wase ye boa no wase don't matter what the DNA has to come on. Okay, well, be so no matter what DNA has to come on. Messages in the air, but she was pregnant before she met the man. Let the girl parent pay him all his money. I'm too much from baby, and the child is not for the man. The woman don't know the owner of the child. That's why. And your message in the say ban making kani na mama. Ne moment you know ni adofo no. Ya mama Mary Ajewa. Say ye ka say ewiase obi ebre. Obi sofa wo wiase a in fact na se wo mu ye numu a ye maami ka ho bi enipa dasani a ye ntumi ma ne so agese ekukuru no fra konya se wodampa so a agese ekukuru no fra mpa no na se woda be shit so a agese ye ma ne so fra be shit no wadawroma emredru enano mu ana mu frɛ mu ana mu send message me pa cho ebredru yene doctor kasa doctor say yen fa ne mra na onhwe ne obetumi aye na waboya no ba se be ye enso so yen komra eyesika ebra ye yiye maami di Africa mu omo free esumra omo free esumra ene baaye na esumra no esan ye maami condition ti no ye ntumi mfa no emfa ebia trotro enye possible enti agise omo han ba bia wode ne bekọ bia agise wo han dropping from esumra to Askwa because onye obi a otumi etu ne nan me ye otumi dada ne ho me ye enti no ye man so e de no to car nim egu car nim na oba ya wo mu yi no akonya ne si ho na omu peja no ne bena bo ene ne bena bo ma MC emetna se na ena no me frɛ doctor ma ye di nkomo kama me frɛ doctor ma me di videos ni nyina e de sende no ti ye hwɛ de osoro bɛyɛ e de aboa because ye kase obi yare obi fa pain mu obi nyamwa like obi a me sisa eye the whole world na nipa num na efa ya mu a ye ma me ka ho bi oka ho bi pa ye ka bra ba me na bre ne soro free ni ne soro ho na ye adwuma ne aka nyina awu ena yaw ye ma ne so wo bo benani ne nipa ye sisa no bobo
Senye na ye yare ti se dompa na aka se enu obebere pa obre pa na imagine say wan kasa kra no eto da na opagya won saba akokra na mpagya hwe pains a wo fam nti maame de da no kra me ana afi me re kra aho but ni nyina wo nyankopon ni nyina wo nyame nsem ame ba na miti na ona to na na anio no mo so ayede na za de ni ye twahye nani ye twahye wani mama bi nya fast ye twahye wani o mo ansua o mo nsa ko sua bi mu ye twahye wani ye de no me hye nkrofo bi o ma ko se be pesa me wo azan ma ko se adwuma what be that ade ye offense wie ye no wo de Akoma obi na ade offense ye de ye de obi eye offense na bia wo se kura wo na no wo de Akoma maame na wo awo bo bra na eno na ye offense no onye die ni na ma na so mu nyo nti wo de fa wo de bra na wo de message aba na ya 0533487726 0533487726 0533487726 that was 0530507849 0530507849 MC Mako family remu Mako MC Mako MC oh I offer there machine machine ani na ja Mako brewa boga amen kozu no abrewa boga Mako Nyankopon hira mo pa mo djuma pa mo ye mo bo anipa Nyankopon nkoso no ma mo ahoden a obetimi de aye de cheso ebro so ena ye de nchia kase ebe free Dr. Ba aso ye e de ama yahwefo ene atiefo enyina yatena sibiem de ye de ma wa ye di gya wa ye Dr. Ba aso ye ho asem ane ye ka mesra wo he se yade mo wo da wan kasa na ya obefa no ma bi sempo nanso se yade bo no akomu a ana hu se ade bi ono obi kom no osu a e wo so gya no mani su maka ma asem bi first na me kwa yi a obi su a me gina wo he ne sa ze de ne ha no na da me ma bi komfo no chi e ma ni gina wo sa busa nurse ni bi kwa ne kumi mako kwa me ma me na ho na me busa se e ma ni su am sa munya na bi de ne emergency nurse ni just we wo ahomachen mako ase etu ni suo ebo me e ho firo na munu se ewiase hwe ento wada anka wodan ya wo se kwan ne tene e ya na etie mako enti enda emra ye ne wudi nkomo afa Dr. Baase mu e ye yade ho asem ne ye ka enti ye atie ne ye na hye ne nso se yade e woni pada sani wu mu e betimi de wakọ asama do no e wo so usa no kwan entam ebi so obi eni oba wiase asebe onu anim ni mfie ze mfie we mi di akose yo wonim sa mfie no na se wanhwe woni padua mu ye na yade bi bo na se wanhwe a Nyankopon ma 100 a wanhwe 50 kura wonni na ade beko esa yade enti ebi se de obo ye na nkasa wonim sa yade be ye nipa enti na tro na ye di enti nyoka se ni dua na ba ne fa haban sa yade e kire se nipa nkasa wo be yel na wo yare a ade betimi asa wo yade ya haban na de enti ya na ye kan haban ho asem no enipa bebre eyade no omo ahaba isi omu fie enso esan se omu nimo ahaba ni nti omo akobo na duru atwa egu amane ahaba nka besa na yade no wo mu ayi afiri ho eno na Dr. Baase esan se sa anim de Nyankopon afa anhye wo nsa ni nti wo adwuma nko nti wo yale a wono ne de ne se oti ahaban no de ahaban na di dwuma ewu mu enti na je number ye di dwuma no na bɔ moden na fo ani kire Dr. Ba aso ye ho na ye nhwew na yade pa ye friend yade edi nipa nya no ye nhwew ma yade ne nko me ma mi se ekwan bi e befa so e behwe no no ye behwe no number no ye 0244 988 004 0244 988 004 and it was 0244 08 34 82 0244 08 34 82 Dr. Ba ewo Kumasi atonsu agogo aban hospital nachi ana nkranso ye was Pinterest Road 18 junction ana awia mi no udi nkomo ye de se de ye wo ka kire wan se enumpe no ye na bra ne nkekansi ani dani da nyina nkofo bebre numpe mu wi wo mo pa ensuo tutu ekura de nipa bebre hunamane titru mpanimfo no kura de agensamu ye nananom ne ya papanom de se de sasabro asia dokoro nipadua no no
ɛyɛ ayarehɔ bade bia Dr. Banse yɛ anye nti ase ne sɛ inipa nyini kɔ baabi a nkyerɛ sɛ wɔnyare no onwo daabi enti bia wo maame bi wo papa bi te hɔ ebia wo kompreni da bia ka kyerɛ na me ha me ya ana mo de mu tifie na mo sere na gyae maame gyae na yɛ nyini hunu sɛ obenyina bɛtu bio wo nso bɛba abenyini na abenyini na wo ma ɛyɛ wo saa ɛhɔ na abɛfiri sɛ sɛ deɛ na wo maame bi kan na yɛ nokorɛ enti Dr. Banse wahyɛ da titi ɛhaba bi ɔde ayɛ aduro wɔde ma ɛmmerewa nkɔkorɔ mu agyi ne kɔ animu a ɔmo brɛ ɛwɔ nipadua nim a sasaboro ne ahotutuo ɛne ɔmo nkasa mu ɛhwe ɔmo paa no saa aduro no yɛ ɔmo dea wo bepie ya so ɛyɛ hɔ a wo na wo se wo maame wo papa bi ɛyɛ disturb ma na ɔha mo adwene ɛwɔ fie ɛsan ne nipadua a sɛbi emu tutu no ne dom pɛ ɛyɛ ne yɛ mu a wo de ne ba Dr. Baa hɔ a ɛnyɛ wadwene sɛ saa asɛm Amerika wo kɔpɛ aduro ne bi atɔ ɛwɔ baabi daabi yɛnyɛ ntɔn aduro wɔ baabi a yɛnyɛ yɛ adwene nso sɛ yɛbɛtɔn aduro wɔ baabi a efisɛ deɛ nti a yɛmpɛ sɛ yɛde aduro ɛbɛkɔ akɔgu baabi ne sɛ yɛpɛ sɛ wo ba yaso yɛ hospital hɔ ne yɛbɔ mmɔden sɛ yɛdi nipadua no bɛfa mfidie mu na afei labs bi a wɔse yɛyɛ wɔ no yɛayɛ wahunu sɛ yadeɛ wei ɛna edi nipa koro wunya ɛwɔ nipadua mu na afei yɛma waduro ama wo nipadua ɛho atɔ no enti sɛ wo maame bi wo papa bi te hɔ ebia ne mfie no yɛ 60 70 80 90 ɛkɔ ɔbrɛ wɔ fie ɛno ɔsɔre ɔseme ha adeɛ bɛkye ɔseme ha adeɛ bɛkye ɔseme ha adeɛ bɛkye sɛ ɔka nsɛm bebree ɛsiane ne nipadua mu ɛyɛ ne ya ɛtutu no a bɔ mmɔden fa ne bra Dr. Baa adeɛ hia no sɛ wode bɛba Dr. Baa hɔ wonya beduru a age bia wo bia no yɛbɛma na duro ama duro na wura nipadua nim ama na yiyaw no afisa nipa koro no hɔ enti mpanimfoɔ no momfo mu nyina mepie Dr. Baa aso ɛyɛ hɔ na afei yɛnhwɛ wo mo ɛna me ne wo di nkɔmɔ aga kyɛw sɛ da bia ya na nipa bebree brɛ wo bɛteɛ osimi sisi yɛ me ya wo bɛteɛ osimi wesi deɛ me hu deɛ me de yɛ me ho ɛntraseɛ bebree di sisi yadeɛ ba enyina hɔ bebree betumi ama sisi ayɛ ya na nke nipa benya wo tena se kakra na ɔsɔre kakra na nso enam sɛ wo maame bi ami adwuma papa bi ami adwuma nti obi adwuma wutimi nsɔre nyina enti yɛ deɛ ya wobenya saa ɔhaw no ɛno nti na Dr. Baa sɛ ɛsiane sɛ obusuani bi ami adwuma nti na wawo yɛ obi adwuma nti yaleɛ ne ka wo sɛ osisi yɛ ɔyɛ a bɔmmɔden bra yɛ so yɛ yɛnyi firi hɔ ma wo nti ahaban to sisi n'akyi ahaban ne kɔdi dwuma yɛte ahaban de to a ne yɛde yɛnsa agu yɛn ho sei ne yɛgya ahaban ne sɛ ɛnoa ne adwuma no ɛwɔ sisi mu enti obi a ne waste no pens wɔ mu ɔwɔ sisi yadeɛ paa tito adrabafoɔ a yɛtena kaa mu yɛka adrabafoɔ a obi nim sɛ deɛ ɔtwi trɔtrɔ wo a wotwi private car koraa kɔ ba na yɛka woyɛ driver ni ɛmantraseɛ bebree ma wonya haw ɛwɔ sisi na mmarima koraa deɛ mo ayɛ sɛ wo sisi no yɛ ɔyɛ a na deɛ wɔ sɛ ɔde yɛ adwuma no na ɛbrase ampa na ɛbrase sɛ wotena so mako na adeɛ waseɛ hɔ nti sɛ ɔte aseɛ eti bɛrima nso deɛ saa deɛ ne nya brɛ ne ho ase sɛ ekim a na wo kɔhunu ama ne ka wo prɛ ko sɛ mmaa na ankasa no ɛyɛ adeɛ ɔmo ani gye ho nso wowie no ama ne sika na ne bo asɛ afu ɛno ɛna mente ase na meduru agya no hɔ a mebusa wonti ase sɛ de enti obi a ne sisi paa yɛ ne ya a ɔpɛ sɛ sisi yadeɛ firi ne so no ɔmfa mmerɛ kyamfoɔ baa ɛnyarewa nyinaa bɛdwa ne hɔ na afei yɛnhwɛ no hwɛ ɛnnɛ obi sɔre a ɔpagya ne nsa mpagya na obi yɛ na ne nsa ayi saa deɛ wei da bi a meka kyerɛw sɛ wo nsa wopagya adeɛ no hyɛ aseɛ sɛ atwi ne hwan ɛna akwadwo womfa me nsa mehyɛ ma woyɛ tete buroni ba ɛno ɛne yɛtutu nsa hyɛ ɛne nkwalaa bɛba ne yɛtutu ne ha tutu ne ha yɛtutu ne na nyina no ɔno asi atata me nipa nte saa eti sɛ nipa hyɛ aseɛ firi sɛ wosɔ adeɛm na wo nsa atwɛn ɛnɛ na wo nsa ayi a ɛna ne tɔe na wie braneɛ mfa ahaban ɛnto so because wo dwan tia no ɛyɛ kasɛɛ na ɛbɛhyia sɛ lusu na yadeɛ bam na ɛwewe a ɛbɛtwe sɛ wodeɛ nso nhyɛ aseɛ ntwea wobɛhu sɛ wopagya na ɛyɛ wo te ya na wo te yaw ne nyinaa ne yɛ Dr. Baa nsa no adwuma wei ane yɛka kyerɛ sɛ braneɛ nyɛma wo enti obi a naapɔ so yɛ ne ya obi opagya ne nsa na ɛyɛ ne ya obi pem na bɛti ahwan ne nyinaa wode ba Dr. Baa mako asɛm a yɛka yɛ ne nipa bebree tiwa ebi obi wa na ɔde ne sɛ nutɔnfoɔ deɛ ɔmo ano ɔde ɛnyɛ sɛ yɛ no na dabi deɛ ɛyɛ ɔyɛ deɛ nti deɛ ka wa na ya mo aduro ho dawura mpacho obesi da nya hospital asa na nya adura san we ana na nsɛm kura Dr. Baa ba yɛ no aboa nipa bebree ma komese operation hodo ananka yɛkɔyɛ nkrɔfoɔ wɔ mo nkasɛ mu a Dr. Baa da rom ɛnɛ yɛanya wɔn ama wɔn da so te ase a yɛwo
ɛne ɔhaw afiri ɔmo so enti obi a ne nsa eyiyi na apɔso yɛ ne ya ɔpagya ne nsa mpagya no ɔmra Dr. Bao obi ne nan tabu esi fom yi ɛyɛ ne nan ne anka ne nan pɔso yi ɔno nso deɛ tutu no paa ɔmra Dr. Bao na yɛnhwɛ no na ne ho ntɔ no ɛne mi ne wo di nkɔmɔ aka kyerɛ sɛ obi a wɔsi n'akyi kasa yɛ ne ya paa sɛ wogyina hɔ a wogyina nyina ɔkɔ kɛtɛ so a ɔna ɛna akyi kasa mu yadeɛ no baabi a ahomete paa no ɛyɛ fira anadwo dɔnko ɛkɔ no wiem ayɛ nwunu no ɛna ɛkɔ soɔ na nipa so na yɛ no wotira nye ya wona ase mattress no watɔ no be 100 billion kura na wobɛsɔre atena kɛtɛ no kwasɛm esan wɔ akyi kasa na yɛ ka yale we wɔ akyi kasa mu na sɛ bi nyɛ wa ebi a wobɛfa no sɛ ɛyɛ normal adeɛ bi but obi a wɔ haw ɛwɔ n'akyi kasa mu so ɔka ho asɛm akyerɛ wo a ɛbɛgye wo nsɛm enti obi a ne spinal cord no ebi awewe emu abiebia na ɔkɔ kɛtɛ so ontimi na obi deɛ kora wo gyina hɔ kakra bi a na n'ani so nyinaa akyini no ɛsrɛw mpanimfoɔ sɛ ayɛ bi da wɔ hɔ a sɛbi yɛn kɔnkɔfrɛ nsu nyame yɛ anaa nyame bɛkyerɛ ɛmmoa wo deɛ wɔayɛ bi da ane yɛkɔ no hɔ mpanimfoɔ sɛ deɛ onim to no ɛne yɛde no gyina twenona no ɛno ɛne yɛka kyerɛ wɔ sɛ yɛn ne yɛnim haw a ɛwɔ nipa wo nkasɛɛ mu yɛn ne yɛwɔ ho aduru a yɛde bɛka wo enti sɛ wotie Dr. Ban yie paa na atie yie na sɛ wowɔ haw ɛwɔ akyi kasɛɛ no mu a wode bra wobaa sɛ doctor gya wahaba ni bi to makyi ne so ma ne yɛ gya to so ne nyina yɛatwe ho na noa hyɛseɛ ɛdi dwuma ɛkekɛsi fi sɛ wakyi kasɛɛ ma ko betumi mu obubu agu ɛne nipa bebree bubu agu fam ɔmo nsɔre yɛ ka ho asɛm sɛ si ya no kasɛɛ ya kasɛɛ wakyi kasɛɛ ebetumi amu aka fam wakyi kasɛɛ ebetumi amu akyea wo ba na wosisi hɔ ha na wo nipa dua ɛfa baabi sa ma ko nim no mo ɛnu nyinaa no oba Dr. Bao sɛ wakyea sɛ omu ako a ɛnakra de nye bidie ka sɛ wontimi na nkura school buses bi nyinaa yɛ saa behunu school bus bi na ne tihwa na ne to hwa ha na nkoda agum Marco ye ɛno ma de wahu bi o papa enti saa ne yɛ ka kyerɛ sɛ ɛma nipadua no wokyea abra Dr. Bao wakyi kasa yɛ ɔyɛ abra Dr. Bao na yɛmfa aban ɛnyɛma wo ɛnkɔyɛ operation bia ɛnkɔfa sika bi nkɔka wakyikyina bi no aka fam ebi a wokɔ ɔnante ne kɔ ɛba awie no no aka fam ana Dr. Ban pɛ sɛ wokɔyɛ saa deɛ no wie a wode bɛyɛ hɔ a yɛntumi nyama wo asɛ yɛ wie enti bra ne prɛko na afei wakyi kasa no yɛnyɛma wo ɛnnɛ obi ti hɔ ɛte aborosaa so waka so ontimi nsane wokɔka so bi kɔtɔ dwa wabra Dr. Bat ye yawo na kora no keka na ya na ayekɔ ɛna ya na kotodwe wɔ na hono kakra wabra ba agyemfo ba hwɛ abibiduro sɛ de esi ama ne ho so ɛyɛ nipa dua mu adwuma no mako ɛnya adwuma ketewa enti sɛ Dr. Ban yɛ obi a sɛ ayɛ sɛ Yesu Kristo mmra no ɔne n'asuafo ne na ɔn sɛ ɔtwɛn ne ho no Peter okɔti wɔ ne frɛ ne ani ana meboa sɛ na Yesu nka ho saa na Dr. Ban ne yɛ teɛ enti yɛ nyina yɛ kasa sɛ deɛ Dr. Ban ɛteɛ pɛpɛpɛ enti yɛde mmerɛ no ba enti obi a ne kotodwe yɛ ne ya no ɔmmra Dr. Ban hɔ afei obi a ɔno ɔwɔ stroke yadeɛ ɛyɛ Dr. Ban diabetes ɛmmra Dr. Ban ɛdambɔ ɛyɛ Dr. Ban ɛtwerɛ yadeɛ ɛyɛ Dr. Ban ɔsa yadeɛ ɛyɛ Dr. Ban yadeɛ ahodoɔ ɛwɔ nipa dasani wo nipa dua mu no wobɔ mmɔden nya gyidie ɛte sɛ deɛ Kristo de kɔsa asɛnnua no so na nya saa gyidie no bi de ba Dr. Ban a wo yadeɛ yɛ nansa pɛ ɛbɛsɔre afiri nipa dua no mu ama wɔn nso wanya mfa ahodie gye number no twerɛ gu baabi yɛ nneɛmfa kasa no ɛmmra awieyɛ yɛ number no yɛ 0244 988 004 0244 988 004 and it was 0244 08 34 82 0244 08 34 82 Dr. Ban Okumasi atonso ago Aban hospital nechi enkan ye was Pinterest Road 18 junction o obehu yen mesrew yakasa wie ofa bag na afro trotro ayeye fo ni kire baabi ba akopɛ eno ane ba ko nyango ponko so nyame insha papa MC ɛyɛ Akoma 87.9 FM na afei Onua TV Akoma mu nsɛm dwumadie no eno ana mo hwɛ na afei mu tie no na yaba ye maame Mary Ejewa ne case no ɛso yɛse yɛmmoa nipa ɛwɔ bra ɔte ase yɛmmoa nipa ɛwɔ bra ɔte nkwam na enipa ehia ɛmmoa yie papa sɛ wohwɛ ye maame na wohwɛ ne ba no baabi a yɛde ne free ha
na yɛde no ɛkɔ akɔtena ka nimu no wohwɛ ne ba no akora ketewa ne sɛdeɛ wosi ma maame ne so a akua na areho ono na akora no na ono na enim ne maame ne nan no baabi a wochenyi kakra to a o maame no entie mu ne kɔfom kakra ɛma no efiri sɛ won sɛ ono na ɛte ne ho paa nti ɔdan ne nan ne kakra first ni sɛ wotum wɔte buei na kyerɛ sɛ yɛ maame no ɛyɛ maame ne ya na ɔne ba no kora no na ɔno so ɛyɛ na homte afei de ɔsɛ montwɛn na meba akora yi si a ɔno na ɛbɛtɛne ne maame ne nan no ɔwɔ style bi ɔtɛne ne kakra ansa na ne nan no atumi ayɛ enipa ɛmɔbɔ akua ayi Francisca ayiwa wɔde ne message aba ɔsɛ mako mede aba nti wode wode ba na wode message no WhatsApp message no ana normal message no na wode aba na waka kyerɛ sɛ bi a mede bi aba nti wopɛ sɛ yɛbɔ odin no yɛbɛbɔ wopɛ sɛ yɛnyɛ ne sɛdeɛ wopɛ sɛ yɛnsiɛ no yɛbɛyɛ ne yɛde ahwɛ maame yadeɛ nti fa message no ɛbra was 0533 487726 0533 487726 0533 487726 and was 0530 507-849 0530-507-849 na yen kenkai messages no emfa ema ye twa yen ho abasisia bi awo be chire no behwehwe mu ehwe no na be ma bi so yi ne ti kire se abayo no ne no na fa afuru wawo nti akwala no na je se akwala no ne dia na edu bi abayo no kasa so bi na no ka kire me se akwala no nya me all because of say metoniama koma akwala no ema okohu niama no bisa me say na niama no mekoto ya na say obi die na mekosesaye okasa na me so me ka kire ne say if you think what I've done is not enough you can also do some and not sana me kind nti na yo say abayo no timi ejina so ka kire me say no opekwan aka sem bia kire me but no wonya enti se makasa de na ojina sa akwanya no so de aka asem na kire me say akwala no enye me ba nti Akoma busuafo ho akoka trom se yebabie eni omo nchen na enum no mpenifo ekotena ase o asem no ho ebisa na o se ode abufuo na ekan ye nanso menso emihwehwe mu kakra maye ne bema na woyi ni ti a mesumahu nso kire se di abayo ne kasa akora na nya meba no nokre ebewum nti mepese ka yebeye DNA test na yehu se di o ka no owo nyina so ona ode ka na se ampa se ebufuo na ode ka nti man pacho masem nyina nti wo de wo ba ya na wo pese oba no e provide akwada no na ye ne DNA me pacho okay na sese akwada no wo henefa isi akwada no ewo ne nana no nchen we kura henefa kura akima sabe de okay ho na ba ne tia na sisi oba ne de onu ni ehonom o wo henefa ono wo aguna so aduru okay owo aguna so aduru na wajai akwada no ewo o maame ho wa kura ase adan mete se ese otu kwan eko Egypt enti oja akwara no ema ne maame ansa na okọ na meme yese mekwa akọfa akwara no omo ampene se ne maame no eba be fa na akọ ne maame na aba wa me fa na akwara nda so na nanom nchen a ono so ewo ne baabi enti kopim se wa na wo hwa akwada no kopim se bi a wo be ye DNA ebe wie na resource ne ebeba anase because se oba ne bie na no kasa ne nti no akwara no wajai ne hwe akwara ne de bra oba ne bie na no ka se akwara ne nya me ba no mi jai ne hwe for some time na mesan mpenifo kotena ase no mo ka se until se ebetimi ehu se ampa se akwara ne nya me ba no menhwe no ti because so ehwe no na mehwe no kwapim about 3 months near a call social welfare na koye nsembebere wo honom ti free ho ti fans almost 3 months near there okay me bibia nko abofra no hoye be 3 months ni me patron okay enti Felicia Mensa wadawroma ye bo wa homanim ye bo pununum pa enti bomodia na efa wo phone no na ye ni nkomo because minim say baby I want light or TV ho said ye tie bia no enra obi bebo amane say wahu no be ma no ewo onua TV enu nti bomodia wa homa no ne ebomu no fa na ema ye nchiremu die nti a wo bie wa no eka kire be ma ne say akoda no enye ne ba
na eyade a ahye wo so ache na wo pesa wo da na di kire no na so esansa emrepa ne ma ye no nti e na wo ntumi nka kire no enu nti breba mama say 3p garlic mixture na wie yi make am for wonu mu pa edre yi e de ama wo se bomode ana piwak natural for edre 3p no ma wo sa enka bi wo ye obi anwodwe ya de stroke e na abehye wo so anaso wa ye kese do wo fu na ye kese anampo wo high blood pressure na high sugar level no me pa che wo dwonso a wo fa ya mu asa wa dwonso a ni nyina no wunya eye 3p garlic mixture de wo ne garlic aya ebetumi akoni padua ni mu na akoye nsankyere ne wo ho amu anyi wa ho 20 ubenya biato obabia to nro biada ya fe 0248 928824 0248 na bills microcredit ena wie wonu bema abosia na watumi e de akwakoye adwuma bosia ye hunsi hu no eye ketwa bi bosia no pesewu ada wo begia wo betua nti fa koye adwuma na mfa nkogoro mede wase de onya no Ghana card bomodia na efre 05969208 0596 920833 0596 920833 ni ma Karensek for no panibi na chese won so one no Karensek Dr. Amua Zahara mixture no G capsules no Zahara man capsules na fe Hindi herbal mixture no ene ade aba ma akwa mo no ntinei se wo pedro beboa wo bomode ase Karensek Ventures for Zahara enupa no wo bema wonsa akabie obi ade wo mu ema no mema nom for 024634 8334 0246348334 again was say eto senti Samens Vital Bar Mission in the capsules no eno no eye ma ene meme drop rekopa wono mu a etumi eboa wo ma ugira wo na so pampe ti wo ye be ma no ye mre e wo mpam na wo de boss wa 1 minute 2 minutes no adwunso nkuruma oba won so ateka de atenka woni bi wada woro ma mumienu nyina ma ye mre mo de eye Samens Vital Bar Mission in the capsules wa enwo adanse ne ba e na eba no baby eto nro bia no obenya bi atosansa mansan agi atum Fred doctor so wo asemfufuro bi ebisa 0240616061 0240616061 na any doctor any enkomo okay ma me mamu akwaba na yenua ba bi o se me den de Elizabeth sesa o se ma ko ye me hu ye ma me Mary ejewa condition no enu nti me nso me de aba ena Francisca ayiwa Francisca nso se ono so de de bi aba Francisca wonyame enhira wo se nhunu moburani emobo ena Abibil obene wa abi nso de message aba abi wonyame enhira wo ena gogo bokuom bobo nso enso se odibi aba enti bobo nso onyame enhira me pa chaw ye hunu ye maame no mobo nansa na no na ye nua bi ebisa ekwa obisa se little umu all in heart de no all in heart ya umu nyame adom na ye hwe se maame no o kosiesie ne ho abenti no omo beba kira ho yo ti na ye hwe se nka osiesie ne ho ane wonya duru ha yi ano na nka obetena se na wada adofo asese abrebia na ye ka kire me ye se yen sika no yenya ya sika no yenya ya no ye bejaika sika no yenya ya no ye bejaika na wahunu se ampa yenya enti umu maame na eda so no sika no ene wasomu no one na na akua kama na emom no na ye pese ono ba wose nani asododo en opese one o maame eba nti no wo mu siesie wo ye ne doctors na nyina edi nkomo awie ti wasiesie ho no na oba no na chese wabetase no wadase nti owie ya na straight to kolebu na wo mu de akra ne ko na yakwa akoye nti yame ya adomo akina wono mbeba na emu amu bisa no epache umu maame na ejina ho umu maame na ejina ho hwe se de na nim sia ye ya utumi hu ne se ahomeka abeni pedua nim otumi ehunu se sika wo behia no wode asa ne ba no eyade no etiefo adaworoma akoma ef madaworoma ne nsaka nti se de na ahoto aba na ye maam nti no ne yade ache oba da kina omo ankasa ebeba studio hase na obi bisa se ye maam ne de no eye yade ben ipa cho eye mubuo yade
wabubu enti ontumi enye hwe in fact okokọ wo na yenim se eye awo nim ena efiri ba ya na because okọ ye ni CS oba na oti pain enkakra ena ejade yefunu yade nti omukọ ye na yefunu yade ndi omo se hernia na omukọ ye ne hernia operation ye operation ne ba ye no wode me majonku ya me ya ena agye no eri ato ho sese wontumi nsɔre na waye ne ho biribi ada enipa ni ne ho a ye maame waka ho se se woda edem na se egya kra na eba beto fie ho na se obiya ni ho a agye se woda ho amegya no ebehye no esan se ontumi mpompegya ne ho na kampese wadwane ene obi kra betumi apa ne to ase we no ontumi so empa ne to ase waka oda hosa wonye hwe se waka ne de waka oda hosa enye hwe ensuo na eba na chese waka ontumi ma ne ho so ontumi ma ne nan so ontumi ma no yesesa no the thing is yesesa no ontumi nya hwe muhu ne sa no ontumi nya hwe eni apenya na fra konya no yesremo mama yen support no with ye kakra bia ye betumi e dia supporting say ye 20 cedis say ye 10 cedis say ye 100 cedis say ye 50 cedis na onya yarehwe na Marco unse Yesu Kristo ka asembe o se me yare wa ma mehweme ekom de me wa ma maduane ani na Yesu Kristo onyare da ekom ne da onu na bo ade nyina abo ne ho ena o se wanya ma wonua wanya ma me sana Kristo somtie ena wo se wo ye ma we ya meme nyame na mehira wo se we mu ma me ya we ade hia ne seyie na wo ye ne ho hwe ya enye yie no wo ye na doye pe nyame na wo ya ama no efise nyame na aka wo se we no wanya ama wonua no wanya ama me we so ono na ono so hia moa die ma me a wo tie mu seyie a wo su sei no wo ye na doye no na nyame so ye ofi adoye uhunu ne mobo no na nyame uhunu wo so wo mobo efiri se ade bi wo ho a Marco wo ye ne hwe ya enye yiye ye ma no o se mitumi ye mi bibia mitumi ekọ mitumi ba mitumi sore mitumi da me ho me don fofo ade adwuma na wo de ma me ya me menye na nso so enne hwe me ye me ho hwe ya enye yiye abusua yi na afiri mu nti ye ye ba buwa no fabra na fa message ne ka nti yesra mo meboa ye na ye hu maami mo emobo mercy servo botwe osema ko me so me aba mercy wonyame enhira wo pa ye mo ni pa wabra wo ti ase nti me se wo de ba na yabo udin no na yabo ya kan wo message no de ama me nti obetumi wo de ba ma ko me de abo na ma ye 0530 0530507849 0530507849 na wo de aba wo de message no wo de aka ho bi na afa wo de aba 0533487726 0533487726 0533487726 Veronica Eshon Vero onyame enshao na onye okese Habib Kwesi Habib onyame onshao mame nko Congo ointment papa na winim na mewo TikTok ohu ena wo mo ton semina ne nku ne na obi ka bibia wo se bibi gu nanim eya se wonya bibi gu nanim me hwe comment section na enipa be fo se 5 de omo se eya yusu Congo intimate fafa so na me kan ya akọ na obi so atwero yusu Congo intimate fafa so I was like I see right say the TikTok ho no comment section no omo ankasa na omo recommend edro no ointment no de mankrofo omo complain for omo anim ani ade kama yekọ Marco yekọ yeni ya mie ni yekọ yeni senye ni pabonifuo bi na ebi on betimi asi echi a nka eme se de obokra nka ebe dakakra ointment ne ye kama na wini made ba ko wo mabofra ketua bi ofie
be 3 years ago na nsuo hye kosua aben na okoyi na nsuo no egu no de na se twi so ne fu ti ewu ye no ayese akra edanafu so hosa medwene ne ho pa sa akra de ho no matimi ye kese nti ade be kese wo na fu so ana medwene ho nti nansanya na mse da bi mehwe ade Congo no ye ntro ho ye mo dawro se etimi akra nanso mia mehwe ade bi na ade ne danafu so me pese menya ni nyina wie metwa de aba na me start say me de extra so me de extra so hwe ade na moa ma eyira afri na fu ne so beginning na me de ya so no oya se menya me say unyina ade asem be baba menya ma afei de wo hu say ono e ka chem say mami ade na ase ko mako ade no amoa yenkan po se etimi akro yenkan ayamia na me so eti aniema akongo ointment aye no ye kura ye ntimi nkan nyina ensa de tatahwe o eye tatahwe tinam so wa pimples kura gu no fa kongo ointment esra ebeyi pimples ni nyina de afiri ho e de amaw ebo adwuma e na de baako a enkrofo nte ase ne se kongo ointment no mu hwe a omo nte pampan bia wo omo nte hwe eno ma wo hu se product na so ointment na dia babonten natural bibia ya artificial colors bia enim eti ya de nubuna no ene herbs no na ye Congo ointment e dia maw ade bia ya bodin se timi ye bia na ye nim de ye ka eko anano papa bi ka kire me se koko be share to o se mi nua ba mentimi nyamenan metina se kura mentimi ntina se meto ya me ya eye dan so ni pa sori anopa wo se efifiri ho betene ko wo se be 1 week no sofa no call drugstore bi wo mu area akwada papa ni yi Congo ointment onya container ne kura de ni bi yi Congo ointment man so mfa me sra so winim o se anopa o de sra so no ni 2 hours na wotimi de ne to si ho afi otimi ja ne nan enkoye ja yusu kura na o se me yusu ma ko 3 days ko na epie ni to no ni nyina afiri ho no moko eti bibia Congo ye be fidie so e cassette me ye no ye ni agro adano na obi ka chem say and any week and opa no obi ka chem say one ne wife wo fie na wife is sister dey on Congo de bia wo hia wo bi za mitim me ba meka mitimi hia wo bi wo say adakwa sister wo airport run about wo say wo ton so wo hu mi o say me so me hia wo say ya o hia nkrofo na me so wo hia me bi wo Congo ni ye kama me hia wo bia me metra me ka se me hia wo bia ena wodro nya papa nso anipa obi hu kura wo hu Congo ni ye papa ena nkofo hu se manim ewom eti baby a mefa bia madam Congo de ombeka to so ni se mo ointment ni ye papa what you say eti yes ram Congo ointment mama ye mfa ni agro infections a drop papa ye manu a afi no mo ko SS1 no mu di wo mu dwa gidigidi mu toto Congo enhye wo mo bag mu fa nko na infections na ma ko titi bia ma na no bimba mbekan enye kra mu to bi fa toto wo mo bag mu no mo fa nko mu nkire mo se de yesi yusu no mesra mo no mo fa bi nko tuatua wo mu ni obi ani atrentwe wo manam ho ide ene e ba yi adwuma very powerful e de ama wo no mo ko fa infections bi ama e bi say e ko senior high school so ne hu nkura ne bebre ya nkura bebre asoro ho no because of said na mu ye ne hene ma ko ye serious papa na nam na ye ne hene na nam ye ne hene wotia wo se na ye ne dead etu otowa na opa bibia e dan awe ho dia ko fa ho infections ama nkura ne bebre asai bibia titi esra o mi ento Congo ointment ni bi emfa nto wo mo bag no mo mfa nko na ye nkyere mo say wuti bi de sha asa wo mo na de atua enumre wo hora wuti bi de sha ho no ma na wo de atua ensan bi ne begu wo afa Congo ointment sra wo honam mu keka wo afa Congo ointment esra na bibia enye kama wo wa na mu nya ohene wo so hia bi pa sebe ya bibi nko fama and prevent ye brese ma infections e pra wo mo wo wiase ma ko wo mo pro be 97% bebre no hanso na enim emoa ne ba ye ho bate ye hunu se moa no aba na mo hye ye ho eti ebepie no ye kono madro ye ko wopane nanso ne ntimi nko because emoa na dru stages bi a opane ne wadro ne ntimi no
be ma ko fa infections asha 2-3 days no we to okoto panie no wo ko hospital ne wo ne panie ye ma na dura na eto atwa e ma ye timi gye mo awe 1 year 2 years 3 years na hye ho ne ye hu no he ti be pie no waduro no panie na abawo ni nyina emfa mesrew se ye ma ye ni ba ye ho so ne ye adwen se ye be boaboa ye ho ade atwen infections a e be boa ye da bia wutua e de se aboa no obeba ba be hye wane mo na wabe pai ni nkosua de agu ho if se congo ointment o wane eti oba ya wo bewu na wo so ho atimi ato infections ifra ni infections man krofo bodam infections man krofo bubugu ho herbal doctors ne ba no mo kan ya no mo ka so mu di agro we ye list mistake e fa wase adi be ye wo e be fra wani kra one time oh me boss bi adam ba ha me kan e be 1 month bi no ka chem se ne ho keka me no me hu no de so ka chem se ne ho keka no wa bra Congo ye boda wuro Think Sakura be. Mr. Your number is 0249 0249 01 01 71 71 01 01 0249 0249 01 01 71 71 01 01 and 0204 0204 61 61 61 61 61 so 61 problem be our name and I was nko bi na ma wo hawa frɛ number na ye ni nkomo say wo body odor pampan wo ni pedua mu a fa Congo ointment esra so ati ase adano na sister ka kire me say e ma ni bi no fo asene ade me sra mo fa Congo ointment nsra honom ya pa mo chaw adanso mi ko share na kwasi wo baabi wo se e ma no topo so ho ya ne nsan go me sra ni nyina fa Congo ne sra na enye kama ati ase na bibia aye find am mo nso amoton Congo na moton container na munya nyame ate no mo mfra ye baabi a wo bia no de location ma ya ye beba na ya brew Congo ze say de ebiase afa baabi a o afa baabi a ointment ba ko a ebo adwuma ye mfa perfume bi anwum etu be use wanam for so many years a enkofa yare kokram de hwan debi eno kura ne ko yare bi efiri ho bia ho bia efiri ho na wo to ba ne to ho fa sra ho ansa no abon diaper ko baabi koko na esi wona de bi asrasra so na kakrakra na awai no everywhere Congo ointment de baabi a yeton enuro baabi a ton ointment baabi a yeton enku they say cosmetic shops o manje afa that me ho yo mahi o o manje afa be praise and me ema me nya say wo ye hipa madam na me say na munyi bi mo fa be na mo nton se o masum se cosmetic shops na o muton Congo ointment se mo nton bi wo do bi ba na so o pimples a Congo munyi bi man se o munyi na eto bi ntu ko ba bia na so pe Congo ointment a wo benya bi o ko ne esi bi no ma enyi foforo ma eti na e numbers ne tudwa no na wa frɛ yen e was 0204 0204 61 and that's 0249 01 01 71 01 Yamisha papa okay Akoma 87.9 FM na fe Onia TV Akoma mu nsem dwumadi no eno a na wo hwe no I say madam you are doing a great job please tell my brother to try and do DNA on ba ko no eno oba ye ma me Mary J was oh yare ya I will send mine tomorrow achiparago ede ne message every yesu hum na eba ye medase achi Augustine a champon ascending message Augustine say ma me ra ho papa me de media ba Tahiru Musa Tahiru nyamishra ena Joyce Nyinaku nyamishra Joyce Panso ena EY Ericus Ventures omonso Ericus EY onyame enshira na yakasa yemu anipa ewa bra otiase yemu anipa ewa bra owonkwa na enipa ehiamoa yemu anipa mame you call a sorry Sunday Bible studies elder no e kan sembi na ekua na me de to mitrimu pa o say nyame ema wokwa ahokyerem ene oyi wo firi mu sade e be ya se wo firi mu no se obi wo ahokyeremu a wo betenka so be hunu bi wo betenka ma ni papa because wo hunu bi da se ekoma de wo pani a na enei aduane abusu a nyame ma ne ba asase be ya ekom de wo bi a wo betenka na wo be hunu se ekomo ya because na no bi na wo saate bia ni mu nyame ma wo fa ayade bi mu ema ene wanyi wa yaresa sebe ya wanyi wa yaresa yi
se wonu se obi ayade a wobehunu se ampa yade ya because wunya bi na won so de wasa wo ye bo nipa kro no wo so betumi ayesa aboa no nti nyame ma ye fa bi ha wo ni nyina bi mu na wo yi ye frim no obi fa bi mu a yetumi ahunu yawo nipa ne fa mu na yetumi aboa no eye ade bi a wafa mu da bia no se wo hu se obi komu bia wotse nka no sene se de ono mfa bi mu da wotse nka ono de onfa bi mu da enti saa ya no onti bi na wo a wafa mu bi da no onti bi wotse ya no mo wo nipadua mu sene de ono mfa mu bi da enti ade bi wa nyame ma wo fam ebi na obi fam bia enti wa yare da de ye maame na mu no what you say yare ya yen hwe ye maame se ofiri mu fia na se obi fa saa tebia ewe mu ofiri mu fi na bia watumi anante afiri ya wo ne mu na wati TV ho na wo hwe na obi aba the same yade aba obe feeling pakro ni pain because wa fa bi mu da enti kwan kro obe fa so obe boa nipa ne bia no obefa so aboa nipa no na etimi to obi ya na wa na so da ye da oba bi si otwa blocks otwa bricks me wa ahoden no wa ahoden metumi koba enso no oda fa ko na brace kwa won se mema adwuma wo oda fa ko mo ne tam koba nti se oba timi yes adwuma wo ya na chese ahoden wo ni nipadua no we ye bra wo mbedru ya ye na Africa mu no na eya momfa ba bia yede ne fro steps no aba studio ba bia yede ne ba be wura mu e wo studio na ye pagya no natena studio akwanya yiso no me pacho momfa ho ni nyina ma me ne yahwefo no yetiefo no wo mu hunu ni a ye ni abre no a ye ka no enti se wode no eba na wode o message no wode aka ho aba ebi na mabo edin no said me bon croford ye dokas ewusi edene dia ba wode ne message yaka ho na maboy na rejoice badasu rejoice so ose wode ne dia ba nti won so wode ba na yabodi no e the amount 0530507849 0530507849 na wode aba send a message no WhatsApp ma send me there ma normal message me dia ba me di say bomidin ema me na me hu sa ba bedru 0533487726 0533487726 yamwa nipa e wo broadcast yamwa nipa o broadcast yamwa nipa o Omusi moje mu odusi nsuo nanso mekae mere bibra me hu sensuo ho
nanso na mogya ni hɔ. Mede mabrabɔ ne sie. Abra me hu sɛ sɛ nyɛ matamfo ne time kɛse. Na mmom madɔfo. Menye de bebree. Anyɛ sɛ ɔmo nyinaa bɛdiw. Yɛwɔ wiase bi mu a yɛne nipa bɔnefoɔ mu kita nnua. Yɛwɔ wiase mu a ɛna yɛnnua ne ka no wadawroma. Ɛne deɛ kwan so onipa ntena wiase mfa wɔ yaw emu sei. Enipa yɛma ne sofra konya, yɛma ne sofra bedsheet, yɛma ne sofra mpa. Yɛhu nipa mɔbɔ. Sɛdeɛ tie bia no hunu yɛ maame Mary agye wa mɔbɔ. Na yɛntumi nkɔ ne yɛnkɔhwɛ ne yadeɛ. Na onfiri yaw ne mu. Odi yɛfa w'ani kura to ne bucket wa no so. Na ha no nso deɛ aka kyerɛ mu ni yɛsɛ wo yɛ adɔyɛ ɛnyɛ ne saa kwa. Wadawroma etimi to obi a wo maame ne papa ɛna ɔho ɔden ayɛ kane no ɔkɔdɔ fofo twa ne bricks ɔba besia ɛnso wene wonie yampagya no ase wɔte hɔ ano no yama ne so ase wɔda hɔ ano no egya na ɛbɛhye na ɛmɛhye no aboa tea na ɛbɛka no a ɛwɔ sɛ ka no because obi ɛni hɔ ne ba 10 years akora no moyɛ me fɛsɛ ɛna no a ɔno ne nim sɛ deɛ obesi asɔ ne maame nan no mu ɛde ahyɛ ka anim a ɛnyɛ ne ya pii na akora no de wɔ maame kɔhyɛ ka yim na ka no na ayi ni bi etwa no na me beyi ska na me de ma no sɛ onye na wo moduru fie a wɔde atɔ aduro na wanom sɛ de bɛya wonya tetanus anase bibia ɛkyesa wɔn a wɔde bi aba wa send message kakra mame body no kakra na ekua wa hya wɔn mu amame enya yibo Ruben okay Elizabeth Akosua nyamenyo yi Fatima Abdul Hamid Emmanuel do ena Margaret Enim Janet Bawa Eva Kwansa Estella Chem Mensa Hope Kwidofia ono so de biaba nyame ena Christophine nyameche okay Teresa Kumi Ibrahim Omar Mary Kwansa no mabo okay nti onyame onkoso ana onshamo na yese odi usika na eba odi akasagu so wanka bibia akra nkyere no ka che nyankrompon se wosre no wodi sika ekoboa maami yɛ na kɔ hospital no saa yadeɛ mubuo yadeɛ wei deɛ sɛ wonya mpokra free awoyɛ ene ba ya woyɛ oba wonwo but wo pa wo obi a waware for so many years ya all pa wo ebia na wankɔ wo no ma ebia ya yɛ CS sɛ free awoyɛ mu mpo so wo ene ba ya won so ebi betumi ato nti ka kyerɛ nyame sɛ deɛ wode kɔboa Mary Mensa wei wakɔ to sell little kwaku deɛ ni bi pepepe National quite to sell little kwaku ni bi pepepe we ye ni hwia enye yie nti no wa kan brade me de kwakoboa ni se empofri mu yade bi se beto me because enne wo nan wo wa wutumi nante mpo ne da se wo nan ni mienu wo nti wo nan mienu wo ho wo nsa mienu wo ho wuntumi nkoma na wuntu enne aseta no kra ye de na wo beda faako na mako sister ya na e be fa wataade asi ama wo o dross de e be hye wo brazier wan na e be si ama nti akua ye sika sagu sika no so na wo bedi adanse se de nkrofo di adanse yi bi ish mama dance ni me ba yare na adwen kan 10 years makos 10 years na makos no adenta friend Auntie Mary no akra adenta wo ho na banka kyem se ma me num aduru no bi na ma hye no ode aduru so na me say unum bi so se me num bi na ma ye di na me hwe no onu nka wa num aduru no ye gidigidi so anti na wo twene me be ye di achichi pio ni nyina wa ye di na correct ho eti chese bi dwe mu a eburu ma adwene ne ti as 10 years oda pantale duru so anti eti me hwe bi awrade beye me kuma se pese me ha me ba ho abetam radio so aka mo bi ehu de akwara na ne pe wo ni mu anyame e de me ye adwuma nti ana pe me frɛ wa ma sam kakra ni wate menye 60 years na ka ma wo na me ba be yare me chi sa me menye 60 years nya akwara na ka nyame aduma wo me ma wo me ma nan ebi nso so adwuma ya basa minti na brabo ase eti akwara de ne pe bi wo no mu
na wɔtwe pani o hwɛ deɛ nyame nsɛnkyerɛnne a ɔyɛ ɔse wahye aduro no a mennum bio nam sɛ ɛdeɛ asɛm ɔse mennum bio mennim deɛ nti na ama adeɛ bɛbrɛ kɔ no ma ɔsɛ ɔnom aduro no nti mesrɛ Awurade sɛ aduro no a wahye no ɔhye areɛ no ase koraa ɛma akwaraa no nti madanse a mepa a medi ne wae ɛyɛ a metaa hwɛ mo paa ɔtaa hwɛ yɛ paa nti ɔno hwɛɛyɛ no ɔyɛ adɔyɛ no wanya adanseɛ ɛwɔ mu aha deɛ gye sɛ yɛamfa nipa no ama na wo so woanyi wo yam sɛ woba abɛboa no deɛ oyi ne yam sɛ ɔbɛba abɛyɛ adɔyɛ wɔ ha biara no wobɛnya adanseɛ hwɛ nnuro koraa yɛ sɛn eduro ofiri efie bebree mu ni atɔ na wo kokra ma doctor akɔhu doctor no ɛno koraa no sika na ɛyɛ sɛn na wokotua na ne ba wayare so many years ɛka wabɔ nti sɛn kwa na ɔde bɛba ɛbɛma abrɛ ne mu a ne nyame ehu ne mɔbɔ gye sɛ aha deɛ wa ama me yɛ bi nti ne yɛ ka kyerɛ wo sɛ wo ba sɛ yi a woyi wo sika na wabɔ mpa yɛ gu so Awurade hu me ne me fie mɔbɔ hu me ma mɔbɔ efiri sɛ biribi sɛ yɛ ama a adeɛ bi wɔnyɛ mpaebɔ ayɛ adɔyɛ ɛnneɛma bi wɔ hɔ a ɛmmɔ mpa yɛ saa aha wo ho yɛ adɔyɛ yi wo yam bɔ mpa yɛ gu so fa wo ma no ewura me Awurade mesrɛ wo me mayi nyina ba saa yare a buru so sɛ mesrɛ ɛma bi ɛma me so ne ba wo sister wo ntumi please mom I have sent mine but wanka deɛ bia ɔde ba yɛ deɛ ɔka yɛ ane sɛ please mom I have sent mine me de ba bɛboa yɛ maame no because mesu saa okay ɔse ɔbaa pa Hana ɛwɔ Koforidua ɔbaa pa Hana ɔse maame nso me de 50 cedis aba bɛboa please mention my name mabɔ within ɔbaa pa Hana Koforidua onyame nhyira wo papa kasegu so send maame ne deɛ me se ada wɔ ba yɛ ɛyɛ yɛ nia yɛhwɛfoɔ ne yɛtiefoɔ yi a mo a wɔn a wosu maame no ɔbrɛ 10 years akora deɛ si de koyi wɔ maame to 10 years akora si de J school tena wɔ maame ho because ontumi nyɛ hwɛ aha enisuo na ɛworo no because ɔmo pagya no saa no na afei pain no ɛso sɛ wobetumi a contain nti wo deɛ me se wo de ba na wo de o message aka ho 0530 507 849 0530 507 849 na wo de wa sende ba mako media bo me nso enie bodin no mebo 0533 487726 0533 487726 0533487726 Godwin Amabel wasemako mewo akwatia buadua me nso medie aba yehie adanse a wona wo hunu nipa bi mɔbɔ ye won mo adɔye ma wo mu nya nkwa no wo mo nso ediye ayelele kweko na na moye no me ye na me hye Dennis kana ma send sika kofi so mo fanya ade ma me nti me hweye no na me frɛ me anti se sika no yisu no so afi no obi yisu na me se besre no onyusu de me sre no onfa 100 Ghana onfa mra na program be akobahwa akore bia ma na ye me ya nti onfa mra but na already na me answer na me de be ma no na me koye fibroid surgery which is last year. Timikoye surgery no. Me wo ho a me say me pain and I'm doctor say me koye periscan no nhwa de bia fibroid na isan but mo hu little sick bi wo mbu no me say fibroid na isan fifi. Answer am this can be ban ma kos me bompaye na me say rade. Fa akora yisu ska me de koyi rade yisu but fa akora yisu. Na say yare bia wo me ni pedua mu nyina ma me na me de ma me antin so mfamra. Ti me ho na me antin so ama me de kɔ na me so de nya me ase ma me de makɔ me koye periscan no me koye and almost the doctors too me yare ma me call emergency and then some say ekoye ye mo ye no some hu bibisa o na me doctor na ka na me san call emergency na almost aka ye and then the doctors too na confirm say bibisa esa eba na koye scan ma me de makwa koye ye say aka say bibisa ififi nti me de me yawe say eyi na esamba me de makoye wie kra mato ma adwum na me de me call me doctor say me kotie results koye me koye wo say Cynthia bibia nim obibia ye kama hwi nim ye hu hwe
hwee kyɛ sɛ de nyame afa akora yi so ayɛ ama me deɛ ma a ɛdɔɔso na menim sɛ de nyame ayɛ nyame bɛsa afa akora yi so ama mabisadeɛ a mede ato nyame no nyame bɛyɛ ama me ma a nyame nhyira mo ne mo adwuma pa a moyɛ wate nyame nhyira mo de a mehwɛ lere kwakuma a mesuiɛ ɛka me mesui paa nyame nhyira mo sɛ kyɛ sɛ mahwɛ akora no makora ne ho ato mehwɛ kora no kyɛ sɛ mehu deɛ menyɛ ɛna ayɛ tears of joy nyame nhyira mo paa ma bye. Cratchit, unemu bua unkohwe Dr. Ban wo ye den wa. Oh, me see yam fan ko ma mi buru wa. Ayi ma mi buru. Ko ni atele be ko. Bra, mo mi fan ko Dr. Ban ho. Dr. Ban o ya de. Bra, se ban no mpemu adwuma sasabro sro Dr. Ban o ye. So ni kemi kwa na meka. Oh no mpemu nim di ono na ye expect nya zanfo no. O akra eni kumasi no mpemu expect yen kan kire o. Akoma 87.9 FM NFA Onia TV Onyame onkoswana yinshira mo pa ya yenkoswana yemwa yemame no na boa akwa boa ben pencil ordinary diaba ena Rita Tete okay Christine Bekai Kofi Oben Ales Amazing Fordan Enterprise Charity Inti Amo ena Salama Azu say I'm Gabriel I have sent mine may God heal her for me okay also a message what they aba enono ena Winfred Ejako Winfred and so edene de aba okay enti me inside emra me say what the ba na what the message you know normal message and also WhatsApp message what the aba yenko so ana yemwa no na enipa ehiamoa ewiase obi nim obi china se obi nim obi china kada biada yesoria mesenke yebebo ahiafo ke yebebo obi a owoya omu wodi wa fa wani anto obi anfo wani to 10 years bema akoda ye wose wo jai school bra bet na fie na wo hwe wo maame o papa ekope bibi kakra mom de ato aduane adi a agese o maame ko toilet a ono ne wo se yie o maame bedwonso wo maame obeye den like enhu asem no mobo o maame ntimi nyehwe ni na me se oda ho saa na ontumi ntenase o etiefo otenase kakra bi a adane se wo hwe na nakoma no ehwiri kosoro saa na woteam nachi o nachi nti ye pagya no si akonwa bi si achi ya kakra ye de ne tum kakra ansa na ya sabe pagya na sim ye ne san kakra saa kokko se ye wie program no nyame ani mu ni areho se de wo si hunu no wo de wo hu ni TV so na ye de ye hu ni sei wo hu ni TV so ewurade Yesu na enipa mobo enipa wa utumi hu se ono ade ne ho a ono nya yare bi na abeka na otumi sɔre ɛdaadaa ne ho ɛyɛ de sese wo ye etumi ye de sese wo ye na wo sɔre waka ɛkɔ na wo ba waka ho ama akra 10 years ono na esuso ne mu ode na efa ha ode na esene ha ode na ya mesrew ofa wo kakra bra wate kakra bia wo hu bia yesrew me famwa yes sister ye fanhwe ne yade no sori gina ho a enti se wa ewurade ene ye sesa bra ne nka the whole program ye be dedicate the amano e asa enigye because obre Blue Sea Blue Sea Mrs. Blue Sea eno a wo fra me fra brochire ye fan pa na osi akosua me say maami we de kwan bia me fa so o meboa de bia no meboa no osi enum toe bra wo kwohwe wo pon adwuma no wo kwohwe ye enum etoe de na wo hwe maami a obesu ti fa wo de bra na ye bebo wudi no de amount 0530
507-849 0530 507-849 whatever na was send a message normal message WhatsApp message whatever you back in kind at the amani abodino 0533487726 0533487726 0533487726 yanko na yanko fa dank emra yene dank idin komono fa wodi ebra natural healthcare complex dank natural healthcare complex yaka danka na chese sene menu abaya di kan ye no na chese ahoton ho asema na ye de nam yade de eye nyina ye tamfo nipa de sene wotie bia se wonyini edu mre bi ewo asase su a edenya yade de ebi be fa ho amfa ho kura malaria bi de ebe fa ho ana mitate se mranche ni bi ta aka se malaria eni matwoman na se malaria de so mu a sa na yare bia etie yade enimu keto a hodum na dank de se obaya so ya yankwan ni ebia a ye bibia efe no holistic healthcare okay na ye ka holistic healthcare ubusa doctor bia obeka chewo se eno ne yare sa edimu pa efise sa holistic healthcare no mechechiremu amobia atiase se na tie so obi de ne yade abawa so ye wode bawa so ye a ekwan befa so obehu yade kro no eno ne nkrabata edikan holistic healthcare mu e wo se hu yade pote a osa ansa na de to so mienu aduru a wode bema nipa no na je se wa hu yade na untimi emfiti prekope enko mienu enu nti na se wahwa a ya ne eta aka se yade bi eyew ana se bibi hawa wa ankasa emfa wo pe enkoto aduro enkase onom na je se wo hwe mu a na je se sa first step na wo se hu yade kura eye wo no wapa ho ana wakọ second step no a de se wa ankasa wo de wo pe akoto aduro ana de bia so ya me ba ya na meta aka se aduro bia doctor de be ma wo no wo de scale so ana nti na me kanesa aduro bia wo nsusu aso papa ene nsusu aso bone nsusu aso papa no ene ayaresa na o hwehwe no na nsusu aso bone no ene no ma yem percent ka beba nanso so enam se o pa haresa nti o fa aduro na eno so obenya ho ensem kakra ebi ni se obi be no maduro na nani so bire no na no ho ye ne basa obi ho no ma wontimi nidi obi okra no ma obe chese obe busasa obi wa na poso be ni ya kopem se ne ho beto na obi jai aduro no sa nsusu aso ne ka aduro no ho nanso ansa na doctor edi aduro be ma wo no ne wa we ahwe se mfaso a obenya free mu no edoso chance sa side effect na se nsusu aso bone a obenya free mu enu nti ne se emfa wa wo pe enkoto aduro ennom de toso miensa eye aduane a esese wudie aduane a esese wudie no ehu hia pa de bia se ne ya me ba me ka no obia ni wiase anu ma onum aduro chese ne wudidie obia didi chese ne onum aduro enti se wadidie mu enya de wudi ko yem no enya obetima num wiase mu nduro nyina wa hwe yaresa wonya bi ana de twa to kora eye aduane a emfata se wudie wonse ye kire waduane e wo se wudie no e wo se ye kire waduane ani kwa se wudie ye onuane bi wo ho no ma se yade bi yew na wudi a unya yaresa wonu ho aduro kra unya yaresa mema example baako mfato baako pa eye yade efe hepatitis se wo hepatitis a na se brebo no mu ana infection aiden aba na no kwasem ne se fruit a wo wiase nyina se wudi emu bia brebo no mu na ekọ na akobubum na dane ne bibia ye fe no fructose na fructose no asanso dane akọ glucose ansa na nipadua na time ayusu na se brebo na infection aba mu usu na wudi fruit yi usi yesi uyare a the fruit on say fruit de nkeye na so in this instant no enye mani pa tese ne brebo problem aden aba ho enu nti na hu be hia se ye kire waduane a wo bedi a e wo se esanso kire aduane a emfata se wo yeden udie na dank de se mutie nka se ya na munim se enam sa ade ne de tese enu ho adwuma na ye taaye pa na no kwasem ne se amansa kubatan ahwe apomuden so eye WHO na se World Health Organization omo de nhwemu foforo aba sese omo se de bia nipa 1 million enenya enemu sayade de bia ntenne efiri enne anopa ebe akosi wo kira anopa de na se nipa 1 million enya enemu sayade na te se ehu pa akosoro first no na ente sa akora omo sa so de nhwemu eto so mienu aba omo se say the number 1 cancer anase kokrama edikan pa na nse pa eye throat cancer throat cancer say throat cancer no say first no na a doctor for ne e ka say eye amount for mo tanom sebi cigarette
ene na etanya pa but say new research na aba na kire say omo a omo ta engage in oral sex na say ordinano oba na ase na say oba ne denano ekọ na ase sa no man na say a leading cause ene di anima akofa sa throat cancer bebrebe nyina aba nti we nyina information pese de ma atiefo ne ahwefo na mu hu se no bi won ma e wo se utwe hu firi ho se na be ya bebo wapomde ho ban na enam sa ade no edoso pa se ukọ amansa kubata na so ye ho a ye beka cho se enam sa ade no e mako be se aduasa num ani akire sa aduasa num ni akire no enum mako be se enso de eno ne yeta ne nkapa ebi ni gonorrhea ye wo syphilis ye wo chlamydia ye wo herpes HSV it does say herpes simplex virus and ediba you HPV human papilloma virus na you chlamydia and so and you trichomoniasis sa de mabobo yi ene nya kase a ewo mu pa na no etachi nipa dodo na ofa bi say HPV say a doctor fo nyina e wo consensus ana say ye nyina adua kobankrum say HPV ba wo so a mpempi no emo nka ye bia enka hwe nkyerɛw e ma hu sɛ wo yare mpo eno nti na hu behia sɛ nipa bia wo hɔ a na wo pe ba bia omo ya ade wo hwehwɛmu te sɛ dank ya so ye na waba na ye hwehwɛmu aden ama wo ahwɛ sɛ wo bia so HPV sɛ eba wo yɛ oba na eba wo so a wo hwɛ yi a cervical cancer na wo de bewie afi bia ema ewu efri cervical cancer 311,000 na ewu efri cervical cancer mu nti ade bia ehu pa eso mu susu a wa wonim kokram edu stage bia ye ntimi nya wo hwe management ye behwe wo saa ne de agya wo kwan enu nti ne ye ka se ema ne ma ansa nti ehu behia se nam sa ade e haw wo ye oba obra asem no ayeba saa wo ye bema obema no emu kekaw odwonso a na hu moja obi wo no ma odwonso a Johnson echi no bo se moja kakra ewom ono ade na hu kakra ana sometimes moja na odwonso no onfo woni hu just all the aba lab ne de afidie ahwetwem ne hu se moja kakra ewo odwonso no mu bema bi wo so a sebi o ono oba ahia mu a ne hu so ne ba no ne hu so no moja ewom ne nyina enye normal sa no mu amika nyina enam sahare ne takofa sa no ma ne den eba oba bi ho ma ode nsa emiemia na yase a wo hu se bibi dindin bi ehye ho mesrew wo ye oba wo te saa ma ona nyi ntitia wo danka so ye bra miamwa wo ye obi so a yaka che wo se hepatitis wo bi anase unim nipa bi a owo bi a mesrew ma ne mra danka ya so ye ne mo ano ye waduru a ye aduru tatahwe a ye betimi dia boaw ama hepatitis ne ye betu ase kora be firi wo ma chese e be firi wo kora so afeso so wo ye obi a wo kidney stones na kidney stones no ma me ka asem ba ko bi wo ha obi wo ho no ma onkoye test ehun se o kidney stones ni bi nanso so ordinance eto ne mfempade na se ho no ma ba bia eho emmere no ba bia ne mfempade ni sie no eko ne sisi mu ho no eho ye ne yesa eko na chi mesra wo ye obi a wote sa fa ye numbers no bra so ye wan hwe yi a na se kidney stones a ekan ebi na aba omu obi ho no ma Johnson ya na se moja efiri ne bema mu ba wabra wo Johnson no e kidney stones na akofa sa adna ba stones no se bi ho no ma e nketo a etimi fa Johnson twa no se eba wo se na ati wo bema no ba bi a Johnson nam no wo se na emu ya wo ya na moja kakra so edi akire obi ho so a ono de oba da sori bia na sabi nsuo agu no na nsuo agu no obi ho no ma ne de e ka wo obi ho so ne de nka bia anim ni nyina eye sa STIs anase enam saade aye ka ho asem ena ta kofa sa no mane den eba ma me fe numbers no entu dwa na me to aso kakra ye numbers no 0244 01 75 56 0244 01 75 56 anase 0266 59 33 30 0266 59 33 30 kai hu se dank ye di adwuma nyina efri trade aho ne di adwuma nyina efri de bia na metaka se dank ya so ye no eye ba ko pe dank ya so ye no eye ba ko pe na senti e tisa ne se ye mpese wo beba ne esi obi ni asoye ho ebia dok week we de oba o meto dok wo ha o takrade o wa akra da bi obeba ne nyina ne atena se adoctorfo akukuda ma ye wodan kaso nyina ne atena se ye de wo fa ayaresa no ma na se holistic health no o ko ne nyina kositire kopom se wo nsa beka aduru a ebebo ama chese wo ho aiden atɔ na me ka ne se no so ne de tudwa se dank ye nupa no so ebi ewodwa so wo hwe mani ma no ma aduru fefefe we dank proke sa dank proke we sa dank proke we e aduru bi a
woyɛ bɛrima a ɛwɔ sɛ wotɔ bi especially woyɛ bɛrima a wadi from 35 years ɛkɔ a ɛfiri sɛ ɛyɛ yɛ prostate no ho adwuma paa na ɛno akyi no ɛsɛ so boa ɛwɔ sisi yadeɛ mu na kyerɛ sɛ woyɛ obi a wotatena ase kyɛ a wobɛtumi anom bi meka sɛ mmarima no ɛnyɛ sɛ mmarima nko a na ɛnom ɔbaa nso ɛbɛtumi anom bi sɛ sisi yadeɛ ɛhaw a wobɛtumi anom bi sɛ wohwɛ ha so a mewɔ dank estroke saa dank estroke wei nko ara ne aduru a fda koraa gye atu mu sɛ ɛni nsusuasobɔne biara ɛne nsusuasobɔne a wobɛnya afiri mu ɛyɛ sɛ ebi a wobɛka sɛ ebi a mempɛde taste no ɔn sɛ medi kan ka no meka sɛ aduro biara wɔ nsusuaso papa ɛne ne bɔne aha nti saa nnuro wei ebi wɔ drugstore ɛne herbal shop biara mu ɛwɔ Ghana ha sɛ wopɛ dodoɔ ato a ɛwɔ Kumasi anom a sɛ wokɔ Misty Herbal ana Kwalenak Herbal wobɛnya bi atɔ sɛ wokɔ Accra so a Ɔkanhye drug lane so wobɛnya bi atɔ na mede kɔ awieɛ no nyame yɛ adom a on the 3rd and 4th of October na kyerɛ sɛ bosom a yɛsi mu yɛa no yɛyɛ free screening ɛwɔ dank yɛaso ɛyɛ nti obiara mmra ɛnkasɛ wo ne sika wode bra na yɛnya nhwehwɛmu ɛmfa wo nipadua mu na kyerɛ sɛ yadeɛ bi wɔ hɔ a ahotɔ fiefoɔ no na sɛ yɛma ahotɔ no bi na nso so fa ahotɔ no bi ɛfa kɔ wo fie MMA labs ɛwɔ hɔ ɛde man na deɛ wɔka nyinaa ne sɛ wadaworo ma hɛ sɛ wobi di akora bi ba bɛhyɛ ɔkɔn na wa wotumi sɛ akora yi deɛ ɛnyɛ wo ba deɛ ne no ɛwɔ hɔ ɔmo bɛyɛ deɛ ne no ɛde ama kama ɛno nti bɔmɔdeɛ na sese no bibi kyere wadwene aborokyere baabi a wo bia no ɛnyɛ gye sɛ bibia ɛnsi kwan ɛne MMA labs ɛni ɛnsawosoɔ na wa wonim sɛ deɛ ne deɛ na no yɛ deɛ wɔn na yɛ ma yɛ korogye na ɔmo ɛnyɛ bi ɛfama ho dwoda aban Cindy's Junction ɛhɔ a ɛna wɔn wɔ Kolebu wɔne Supreme Specialist Hospital no ɛna ebofi pam inti frɛ 0501 672750 0501 672750 0501 672750 na ɛne MMA labs ɛne nkɔmɔ ɛmfa ɛyɛ udie ne no a ɔpɛ sɛ woyɛ no ɛho na ebi eba clinic deɛ wa wonim sɛ ne yadeɛ deɛ ne ɔdamufu a wani no ɔbɛhwɛ na afei wayɛ bibia deɛ ama kama ama saa behuna deɛ biem yadeɛ nka yɛ nyina da wɔnom etu aseɛ ɛwɔ ebi herbal clinic na Kumasi aho kwada so dwenase yɛ ben main market no frɛ 0541 565 199 0541 565 199 Haxa Mixture ne capsules no ɛyɛ ulcer tamfo na sa ɛduro wei nso deɛ ɛne ɛyɛ kama ɛtutu ulcer se ɛma wode ho deku ɛno nti baabi ɛto nnuro bi a wobɛnya bi frɛ 0240 238310 0240 238310 agbadwo aba clinic ɛhɔ na yadeɛ bi akɔ wie sa ne yɛmfidie ne adɔktafoɔ nursefoɔ apɔmuden adwuma yɛfoɔ yɛ a wɔnim de yɛ a yɛwɔ nti yadeɛ bi aba a yɛtu aseɛ Kumasi Dichem Sume 5 Old Insurance Office Junction ɛhɔ a na abɛhu yɛn fra agbadwo aba clinic 0553 417752 0553 417752 Gospel Funeral Home ɛyɛ adaka fie ɛne hɔ ɛno nti hyɛ ne so ɛma me sɛ wo biribi awu mo ahyɛ date a mo de bɛyɛ yie contract no aka ne nyinaa no mo mfa nkɔma wɔnom ko yɛbɛfa so ebesisi nkonya na yɛbɛkɔ akɔsie funu no abɛyɛ yie ne kama agye nsaa servo ne nyinaa no fa ɛma Gospel Funeral Home fa hyɛ wɔn nsa na wɔnyɛ biribi akama ɛma nyam ɛmra mo ayiyo no emu wedding so na apɛ sɛ wo pɛ aduane yɛde bɛ servo a wɔn bɛ ma obi asafo ɔbɛn labor wɔne nkane cocoa board ɛdan no ɛna ɛhwɛ no mu frɛ 0322 006221 0322 006221 happy birthday we a very special birthday pa enko enfama madam Georgina eje me pacho de ehye mfimfire madam roma nkam ketrema yo enti madam Georgina eje aha we efri eye obaba Jacenta eden Jacenta okay we efri Jacenta eho wɔse happy birthday nkɔma Georgina ɛgye nyame onhyiraw na wɔma wo nkwatenten a ahoɔden ɛwɔ mu na time herbal deɛ ɛyɛ TIM yi mesrɛ wo ada enable mɔde asɛ wobɛma wo nsaka time herbal enupɛ ne bi bade deɛ yadeɛ ɛyɛ time herbal mixture ɛna ɛnam nsan yadeɛ nso deɛ time HH ɛne ne mixture ne capsules no frɛ 0244417669 Pastor Julius go radiasi the best way to go because I think that
sɛdeɛ abusuafoɔ no keka no deɛ ɛnya deɛ a ɛbɛboa na mfom so a sɛ sɛ ɔbaa bɛka kyerɛ sɛ me condo nye awɔ deɛ ɔbi a wokɔsua bi it doesn't even make sense I think that the DNA na mama ɔmo fi sɛ ɔmo obi nhwɛ obi ba ɛma ɔmo ka nkyɛn sɛ nti yɛnyɛ DNA sɛ yɛ ne ba ɔnto aso nhwɛ ne ba ɛnyɛ ne ba yɛ ɔmfa ne ho nkɔdi so that ɛde asomdwe bɛbrɛ yi nyinaa wɔ community a yɛwɔ mu dan sɛ yɛbɛmena luki asif sɛ yɛpɛ sɛ yɛbu no kwase yɛ ɔnhwɛ obi ba na later yɛmɛka nkyɛn sɛ ɛnyɛ ɔba deɛ menyɛ sure sɛ ɛde asomdwe bɛbrɛ nti Ishmael deɛ no that is how a yɛbɛyɛ no but then yɛnua ɛyi deɛ ma yɛtiefo bɛkɔ so aboa yɛ ɔbɛkɔ so aboa yɛ ne yɛtumi apɛ bibi kakra de aboa na yɛasɔlve ne situation because deɛ ayɛ ne ayɛ sika yɛde mpaebɔ ɔta akyire deɛ but ayɛ sika na bɛtumi asɔlve ama yɛtumi anya ayaresa ɛde ama yɛdase evangelist mami mama deɛ no ana yɛsrɛ tiefo ne ahwɛfoɔ sɛ yare ɛya nti mmoa biaa tiefo ne ahwɛfoɔ bɛtumi yare na yɛde ahwɛ aboa me yɛ maame yi asɔre na wabɛka yɛn ho sɛ yɛn nso sɛ yɛyɛ nipa no atiefo ma yɛn ho kwan na awurade mfa yɛn so na yɛhwɛ ne yɛ maame ntimi nsɔre na ɔntimi nhwɛ ne ba ɛne ne kunu ntimi nhwɛ ɔba no ɛne okunu no san sɛ akwadaa no nso deɛ no ɛha adwene akwadaa no deɛ no ɛha adwene paa sɛ ɔbɛtena fie 10 years na ɔbɛgya school bɛtena fie na ɔbɛsosɔ maame no mu saa akwadaa no ɔno ɛna n'akyi hwɛ ha sei no nyame yɛ adom akyina ɔnom nyinaa bɛba ɔno ne n'akyi hwɛ ha sei no na kyerɛ sɛ ɛyɛ ade a awerɛho nti sɛdeɛ tie bia no yɛmmoa na yɛnhwɛ maame no ɛwɔ hospital hɔ nti wobɛtumi ɛde wo deɛ no aba yɛsɔ mu a yɛbɛbɔ wo din kama ɛde ama wo 0530507849 0530507849 na kyerɛ sɛ wode aba na wo frɛ nso a yɛbɛgye wo so na ebia biribi a ɛwɔ hɔ biara no ma obi wɔ hɔ a na wɔde ba a ɛwɔ sɛ yɛbɔ ne din nanso bi wɔ hɔ na mo frɛ esi mu nti no ma menka sɛ Charles Kofi okay din na deɛ ka ho no mehu ne yie Ramat Said Rami Yamisha ɛna Linda Badiam mo nso onyame ɔnyɛ wo kɛse paa Abba King Vida onyame ɔnyɛ wo kɛse paa sanso ɛna Frisia Minsky onyame onhyira paa ɛmfa ɛma me nti nyame yɛ adom a ɔkyena wɔnom bɛba studio ha na yɛayɛ ediemu ɔden na yɛde asɔpɔte ɛsiane sɛ nipa a yɛntumi mfa no na ɛwɔ sɛ yɛkukuru ne fra konya ɛwɔ sɛ yɛkukuru ne fra bɛɛhyit ɛwɔ sɛ yɛkukuru ne fra ɛfirihene ɛne bɛtɔ mu sɛn yɛno ano sɛn ɛna amene ti yɛnkɔ so ana yɛmmoa yɛ maame no aha ɛyɛ Akoma 87.9 FM nso wɔ case a yɛkyerɛ akwan no ɛyɛ Kumasi Asukwa yɛne mɔɔ no ɛna ɛhwɛ ne mu obɛtumi ɛde wo case no aba yɛbɛtena so na afei yɛaka ɛde ama na mmom woba na wofom kwan afei production line ɛyɛ 0552601529 0552601529 na yɛbɛgye wo so na kyerɛ sɛ wɔn nso waba na yɛtumi atena wo case no so ɛde ama wo yɛnua bɛrima no case no yɛfrɛ maame no wamfa papa no ɔmfa yɛfrɛ yɛnua baa no kransa nso a ɔmfa nanso sɛdeɛ tie bia no efunu bɛkɔ amenem sɛdeɛ tie bia no efunu bɛkɔ amenem yame yɛ adom ɔkyena wobɛsɛ ehu yɛ bio Akoma FM 87.9 Kumasi.